so Herbal because be missing because I don't know condom you wo shakura itimiti di gum a pie na gum na oba na nyam ti e ba wa adwure mu kai se me fa wo ba pe ma ne na wa adwumi se wa so ba hwe nokwa wo ba be Herbal nokwa na sepa se ono so beje be ma ne beje se wo be hwe no na nya ne dia Ishmael eno ne ha adwene na nya ne dia eno ne ha adwene no eno na ema ye nyina no ye nwanwa no enti se bode ne ba baabi a adan na muntie de esaso wo na woni maame no won Maa Akos de enti ameka cho se maame no bibi patabiribiri abono no afei de enye bibi oye no frɛ asakura no won fa no asakura ne yare bibi ato akura ne so oh na opabusa wo boa enti ya wo ho wa frɛfrɛ ye sam wo boa to minyini o to akura ne bibi dan so akura ne yare ne mi ne ho chinchim no ni oye no ho hwi enye ye ana boy ana me say me de wo boa me se wo boa mama ne won to no wo boa ana na ya fra ya akwa ne nya wa ba ya sande usika awie wo se ya ma lorry fe ada ye wie case no wa ya ko ya wo fe ya kan ya na wo se ye ni lorry fe o se o sande ye lorry fe ya baba and ye bisa mo se number be de sande isi so and na mo se number na edi be na beba eku ya chewa wo na boy and ya sande TNT ne dia mamo ya dia mamo ya fra mu a mo toto ayampia mo gisika na di no me se wa fra ba yi o ana me ka no ya na nyare akwa court sesa branch yesu su sa akwa na nya ne ba wonye DNA no so ne yese ya nya no nti court asem eti ono no 6,000 branch yesu onya 6,000 da beda ya abi ase ba ya ma ne free asumdwe nti na se ye no nkomodi akoso wonti ana ye hunu ni se eniema bi wo ho a ye buagu abrante yi so exactly enkomodi we ya akoso no ama ye adwiri mu nyina ye he se wo boa bibi ye akoso wo ho obi dia na wo dia ba be sha abrante yi enti dia sese ye na sese ye boa no ma ne ye wo se obi ba ha enye ni nyina na sese ye die no obi ha ye hwe na ye tumu sa ye wo ba koda kwa hwe no wobi kra ba no so susu sa akra ne ba ye se awai enya wo dia enti ye no me sumini sha 6,000 no and I'm catch am so dey me sha akra no ba me sendi ska no me 150 almost me 150 me send ma girl na ase ono no pese se week na nkran so ye no ofrefre me so me tifie me nya adwuma bia ti omunya construction work na no ma frɛ ma akoye bi ofrɛ me a so ma me pressure me so me pesa ana me de be down say mo mo nanka eni DNA no nti omodo ko ye ne ebo se ne etwade ma wo 150 bosom ya na sasen week bia 150 1.5 1.5 pachan na nti omutwa na wo de ko pachan na de ma no na wo de ma ba na wukotua eto ho na wakọ akọfa o fa number bia ma o say am send ma o ma me nti wo send weeks dodo say na de ma o ma me pacho ebi won me send a me nti me phone so me send gu me phone so na I deposit ama no ebi won ma nya 150 na me send ebi o send say ada wo nya kura ada ma nya no me send 100 cedis no ma ka twa me say ene man kwa adwuma nti obi won ma discard ya send o mo nti me kwa adwuma me send o mo bi eno no sa wo de ma 100 cedis no ma o mo sa no anso 1.5 no ya na de na o mo ye o mo reaction to say pacho me de send na ne ban ma me ne ba yi no Augustine na afre me say sika ya ma sending de anya ne hwe na me kura na me de to aduane adi anka nso me okay na o maami ankasa no enyina so wonti a wo ka se won fa nhwa abofra no age se wa ye DNA no sa audio no o maame ye akua che wa wotie bi pacho me de sending ne offer no no Augustine no offer nti your friend saying me ni din na me refika kra wo ne number pacho okay pacho me de sending no nti o catch them me catch them say o catch them say obema o maame na tie ba ono anka hwe ankyere mbio na wo so wan frɛ ne biem pacho me frɛ no ba na o ka say obefrɛ nipa na one ne
edi saa ayi no audio no ne audio no na waka kyerɛ sɛ nka ɔmla na nka yehu de be ba ɔfrɛ nipa kora na ɔmfa okay enti ebra wotie audio no wie ye no sɛ wotie audio no wie ye man ne nkomo bia biem sɛ bia metie James metie na audio yi de na sa na me wo fase wotie audio no bibi wanka hwe ankyerɛ pacho ɔka bibi ɔka kyerɛ m sɛ de na ɔfase na ne de na adwunum na sa na ɔka kyerɛ me okay enti wo so ka kyerɛ ne sɛ ɔfei sɛ wo kura wotie audio no na wo se de wo fase Augustine ayɛ no ɛyɛ wa adwene mu na na me nso so ɛka ya yɛde ato me so yi papa no nso wodwene ho sɛ wo ne di sa akɔbɔ bi sa pacho yɛ court no no ama hobby bio wono wani o machi ama hobby okay nti ɛne ɛsɛ deɛ ɛkɔ kyerɛ sɛ ɔno nso kora no bi a wanka audio no mu nsɛm amfa nkyerɛ kuakye wa pachon de mint na de o maame no ankasa woni ne number akuakye wa no ankasa woni ne number bi o utimi frɛ no ɛne ne di nkɔmɔ me wɔ ne number ba me ka kyerɛ ne sɛ ensɛm sɛ na mate ɛna o sɛ o de one ayi no ne bla no be kasa na mo hu de be ba me hwɛ o manim a o mo nka hwɛ nkyerɛ me wa wo 40 ase pachon o maame no papa te ase me papa na ntase ba maame de o te ase woni enuamema mu bi ka ho pachon mo enuamema ho o mo na yɛ mpanimfo na wo yɛ mpanimfo kyɛn wo no o mo na yɛ mpanimfo o na yɛ last born wabɔ audio no de akyerɛ wo no pachon me da ma obi ati ɛna obi anso nyɛ ready so ɔbɛka ho mo wakɔfie hɔ na sɛ wo mu betie o sɛ maame no betie o enuafo nkae na ɛwɔ hɔ no betie o mo de mo da ase mo duru hɔ no ma bɔ na mo de akyerɛ wo no mo wo mu mu a wo de wuntu saa na mo bia pacho omo boa me ba se ye ko na omo nti na ana yehu de mo ko ayi Augustine mu fia ye ko na e bo na omo hu de omo ya fa nti ana omo nye omo san kan wasem bi na me de ha me ne se ebre a mo de no ko ye no ye frɛ no obai ba dia mo de no ko ye no ye frɛ abrantie yi wanye niamɔ ho me kɔ adwuma kora me ma metimi ka sɛ o ma me ngya adwuma no na me nkɔ na ɛno ne hia ne hu de ɛbɛyɛ so wate enti wɔkɔe enti akuakye wa ne ne ba Augustine ɔno nso so wɔse wɔn tinsɛm bi ase ɛna ɔno nso de makɔ baabi nti die nti na mo de mo ma die nti na mo agye lorry fare mo se mo ni lorry fare nti ye ma mo lorry fare na mbɛba na mama yade agu mo phone so na mo ama modi no ko ba bia no okoi ti die nti na mo de mo ma mo ni mo boni ya mo de ntia wo ni mo boni ya mo de ntia na akua fam na fei onua TV makoma mu nsɛm dwumade bra so mako magye adwa efiada bi ye de no kwasɛm efiada bi ye guy efiada bi ye guy efiada no ya na bibia everything bibia tumizi zewa unu zedi emizi gara ha enu nti de besi bia no take am cool take am cool because efiada de you and I know say bibia tumizi eja wajwe enu ti bomodi aso beka ye ho wo Akoma 87.9 na family and fam Akoma mu nsam dwumade no enfamra mo ewo ba bibia dam wo bia na wo woni na na akua koko wa ha edra one Pastor Julius koko no paya mani yese trusam akua che wandi akua che wanyansani ye chia wo akua che wanyansani ne ne bo Augustine adwuso krobo nyansani patru ye chia mo ya baba eya monfa emema mamo mo wono maame padi ade ewo mo padi na no aka atum ya mo kan ya na odi sika na mesemo afi metra ha medim boye program sa medim boye program da bia FM 87.9 Kumasi se wo ba no wenim so Augustine be ma no one no wo ye no wo ye married man wo ye be ma warefo ya ne yire no Stella ne yire de Stella enti chese bu ntumi mfa akra ne nkonkoma be ma no because wo yire na abrantie we kodi bi enti eja modi ayen yan ni komu modi ayen yan ni komu nyame ni mu bedi ne nyonyonyonyo akwa che wa ne bo Augustine nyame woni mu bedi ne nyonyonyonyo okay enti no ano no Facebook no
Akoma 87.9 FM. Follow your like, comment, and share. YouTube, Akoma 879. Subscribe, and be a notification bell, no so you get notified. No Ashama for Franso and your Biashe. Sika Power how by our evangelist Samuel Mensa team na Crado. Yes, set Ishmael Haywood, boy, your chidom near Don't Oba, Mammy Waha. Yo, na pom to sing. Udin. Ya Sandra. Me patcho Yakasa, Mamma, Ya Sandra. Sandra free in a bay. Offenso. Offenso abofo na offenso kokote. Offenso and pain. Offenso and pain. Okay. Me da say. Ya Sandra. Ewie. Ache boko nenyo boko mami. Pacho if you am team na be mo abi watata me a. Me oye na hi na da me dem na no de na de asa be 9 to 10. Na de so bebo we mini me wonimu ba me de na me nim. Makototom aduane kwamba bedi. Say me drew wa and of church ye nyoma bi to say the mind bibi no boru adan me wom no bebo me tiam just obi ani onti na sister ba ko ofi o wada adan on ne nka sentin ka wo na ba ma no twe se kan na nka wa twe bibi de esim so ekumi kwa because no panom ka chem say for me sister ne according to on the oni aba mu an nye fa ne nkasa nti obo me kwa on de on hwemu ho na mpacho baby am won so bra bi so baby am tena on so me koto ma me nchen on so me akota nchen bo so me aso 3 million on de be mam if you on face scan ma mo shiam so be shiam no say di matem so na be ya ma drink crab free scan so 3 million pen so shiam no yem de ensa fato tum gazum so obebo me obetwetwa mani so na ma nsnam de abeda mo wi okay me da se pa na if you wotimo na fie na wen acha offenso and pain offenso pain wa okay if you no han ana say eyabusu fie acha me han na ibusu fie according to me court na mu de omka chem papa no wan sidan asante fo mu di na say your papa fie me papa ibusu fie ba nyem papa fie o papa ibusu fie obi awu na saa dan na eda ho na me de maka ko obi awu ya papa nu ana se hwan ni ese me papa nkofo ni bia me mant na o san me papa ibusu fo ni bia ade na o papa ne friend say no de kwame nyameche wo ne wo maame e wo say ache wo yemienu pe okay won na wo maame ware akopim so ofiri mu ana o mu ja wade me papa ndie me na me 3 months me hu ne da na wo say na mo 3 months na papa ndi free nti me nyi me mpani fie so ne keka ya na mte se papa kwa wa okay na wo maame we me maame so sa so tete ye hwe kakra kwa de ko school me ko je che so na ba mo so betum kwa yare obo no no so di free wo maame so friend say no de amasewa ene wo free hene no free kumawu be so yo nti wo maame nuanom bi ti ase maame nuan ba on so hwe ne man ba okay enti se wo pe fie atrem ade enti no wanko maame fie na wo papa fie na akọ pedan akọtena mu me maame de sebi no ko tias no o han dan me papa me papa free mu no be ma papa on ne tena no so han dan nso yetimu kwa emu sampi no so wu yen so ehu to yeso nti yanko saa baby on da nti wo maame wu yen fie say ni almost getting to 50 I don't know to 15 years that time maame wu na wo fie say na me konya be 10 years 11 years too nti why na tete wo you tete me the as am for nchen na mtena ge boabo wo maame wu na wo 10 years e si dan na why na de wo koma wo bi at the age of 10 years or no one child because wo maame ewu me mama auntie me mama nua ba ko na etsan chen ka kan so ma na edi ko school na me ko me wo JHS na tinam so de ekoto aban school na me ko isi me wi o mama nua no wo hene mama nua won kan okay na won de woni so mama afri mu ene ade enti ene emamu yes ana de no wan ko mama nua no wo akra mama nua pa je so ne maguni so de man up to prepare school so sure mo eno de ha adwene me pa che wo se wo de be ko because se me de be ko me papa me ni dan po wo me papa fie
so ti ase o ma me no papa nyina ya asantefo enti ye nim sa asante amamre mu no ye ni dan e wo ye papa fie ye di maame ade enti no o papa fie de mimi si dan ko me papa fie ko ka se wo mo ma me dan entena mu enye possible na embom no ye didi ko ye maame fie enti wo maame firi kumawu me pa cho maame abusua fie ade na wo nko ho Mami bu saving so the mama call me be a chaka men we JHS scrap mam de ku echo school temti o call mom sim papa mam ni wawu a o mo so ka se e dan bi enu dan kwe wo maame abusua fie oboa Sandra me nyi woni am to ga se bi a dan wo na so kwatena no ma so bi enu on so be sure maame nso se bi on so free Sandra edi nkai wo ka kire me say wo maame fie wo kɔ ye no ye se de ben dan bi ye ne ho se de wo se ye se dan wo ho enti emu de he na ye no krai me maame fie on ne kwanya so mu na aka baabi nti wo kɔ esi o metuma ka se enkan na se be ye wo me maame wo ye wo ye ba nye baabi a ye wo na afire wo maame firi kumawu enti wo maame ho e ho na wo firi wo mfiri nkrai enti da be pa na wutu wo nan edi si wo maame baabi o firi makɔ da ba cheka kra Hello. Hello, madam. Yeah, good afternoon. Madam. Yeah, good afternoon. Hi, madam. Na pomo te saying. I'm here to go, madam. I'm sorry. Me adom me ho ye papa. Me pa cho page your team Miss Sandra. Yeah, me dey the Maa Akos na me ye adwuma wo Akoma FM na Onua TV na ye nua ba bi e friend ya Sandra na dia asem bi abeda ye se yama ne fie bi timu e wo papa efie ho abusia fie ene yama ne dan timu na o sorry a ebro na wo bro no wo fie ho o threaten no mekun ene ade ya wo say na tie So, what is doing the fortune in nada? Udabi ose obe forso no afi na me be but wan kasa obe forso ne ne dan wose o threaten no mekun wo bro no ene eho niema Madam, me no gaba ya nanga so no bi a we no what like wanye papa wono pe ayita be bi o tin na sara o tin na mo tu no ba mi ko ba ban temo ko manon to wano da wa na won she na wi atum de se dipa de wi so one day bi mu na ntire no na won she sa me kwa mi obi a me ntaka se man temo ko de bi a to bi ebusa me ma tra ko e le bi anya kasa da e na ni on no ba fi o ko ni na man temo ko no mu ni na ko ti you know, over if you're like when you're normal person. Oh, and the other not what quite be so over so Obama or Bama dem near the idea, Mr. Chiman. Me, Obama, Copa, like it's 2 officers about be a man about being. You are for Cambiso. Other like, you say me, Piana, no, the dear Tem. Oh, Nana, I could be a pronounce a pronoun teacher, my bonnet or theatre in the so me san zankan ni oba mo na pe ni sa go nyo budi for them ba mudi na no ani o mi ake bi atemba na sa ba so bi atemu fi abi anya ne fi mi na sa ale mi no sana no kwa ko e compre o ni sa ba mo ko she na amani a oba woni ndi o ka aze na mi no bi a o ye na gudi fu kwa mi ni bi abu oh madam obo akura me van zankan. Okay, na wo ka se wo hwe ne niema bi a wo ya asede na dwene nya na bibi etisa enkoye mepacho wo ya na suban be no dan na di wo ho madam akasa like wo as me na mega ni pa mi nim no ba se I tiri no ba ni hu na se ke ma ye pale ti atem de bi ro ti sa mi kwa zi madam bi ye bo madam ni ti ma mi kwa de wa ti mo won se dia like mama no kwa nto no da ti mi kwa mi nya ta la no I'm say e be like me man kwa manem ba mo say no wa ba mo as if you odinka mind do you no odinka akoma no on to akoma no ne mind din ko wo mind dem enyina ti e me so asem na man ko dwe mo fi mo de mo bi bop ni pe ono ona mo de bi atin de o ni pa di mi to one day mu na ntire ona man ko be wura ona di ndie ana o be wura na nyumela sa mo na tam ko be 12 going mo no bop na bize msebia elipadi wa ba oba changi na ko oba na do kuteje o to di on kwa na ya no oda na ade ti no soro ko the next day ni me no to be da ma obo prunika ma ni na obo oba be da wo dem ho adi
I don't know if I said twice, and I'm so baby, means you'll be on your normal, because I'm in my own, in the ramen baby. Oh, doesn't know if I said twice, or Bana will book from maybe a web being now. No, Casacata, Punoti, what came from a dinosaur out of family, or Puna than yesterday, copy bowl. Oh. What better, Homa, I just said, Bibi Coswana, one in a Diana Bibi. Me. Ọba demo kwa mimi beno ọba demo no watitua no ase watitua ko ba no da soro na mda fom na me okra nka ne da me na me ade Wabeda hon predo do say me dem na no beda Wabeda hon predo do say na beze me no se ọba no e ma se ọba fi on 3 days time na ọba no na me kwa de ntia me ma no kwa ma no bo man bo fi o na ma nwuse Akoma no wani me no man ko didi nkomo na dem se bia we ni pa Waba fi beti na tena fi atum jib. Yo wanye papa. Me ma no kwa na obuga mo one day no. Ado pese to sa ana me pese sa ado. Me kwa me teno bi da me ntia me ntina. Me pese ado. Okay. Like what tell me fi ofo nyina da na obabopun. Obomo ara mi mi na na dan no. Etini sa me sa me da ma yi me fi no. Oh. Yeah, no, if you want, I just say we want to make peer bonting, and I'm with me yard, the Manco baby, which may be at my Mantamoko body, my photo will feel in our quasi. The other mamma is offered to go to the beauty, as a baby or terrace, Mazu or pay, Mazu, 7 years, and party of the na yeah, one die with one answer, but other, what die with fear? But I'm hand down with you. Say woni no enye busua bia but ono ne de eye fia ne papa firi mu na me kai me nim no fio so me no me ye boy abe mat me fio fo nyina empai fo me no bia anye fine me so me koma jumanti me no bia anye yisa me pa che wo ya na efio no enye busuafo na te ho ena wo high dine wo no so abam Maybe me if you are might be no war or no young quan minimum more might be a friend of the queen and when you have a friend of our only minimum probably to show the minimum be a county. Or no say ne papa abus a fee on papa fear her. On a crowd many channels to call physical doing apart from the bear few minimum crowd. Na efi owu obi ani nkoma a wo ka se abaya we ne papa kra ye fe na papa so wen so wa free mu ne papa aha na wo free ni ade obi anka bibia sanchiro me sa abaya na o ka no na mi chifi ko be bele ono be ka ye se me ne ba beda na me oba fi okura mini ko kasa oda ekura me kwa ba junso gu lobe si kwa no sa roba ni kwa de chemia nya de nkwa mesom usima ba junso gu kwa no ento sha ya stanele ada ana bia ni fi onti asem material sem ne ni papa bia ana oba threat mo da mi dem wa mo roba tete me curtains am ba papa me mo so pam me tete ame kan no cross wa mo me wa papa so ba fi apart from na ba fi o me wala dem ta me ka so wa mo me o ti wa ni ala eno kwa me ni scanty me ko police station be bu ma asem jimisam ena ko proper when you onum no police ni ba ya ke kwa say dad na ya ono I say moton why do ni mu boni a wedi nti na what proper when you ni mu boni a wa enti che say me ni scanty ma say jimisam aso ma mi scan am say da bi one be bomi one be bomi am ya me so no one be papa me ni so enti am come no fly enesa asema o kanyina ne papa me say come no kwa wa me nya papa me da so na en papa bible kwa say ni papa yen papa ne na wo so yen papa me da so na me na bo me ba na ma me say say ya ukoye dan wo ni dan because wo dan enti wo ko ni dan wo so ko da ho aye dan me ko fiem kama na o sama de chi me ko fie onum no na sabe kani da me dem no yo mo chaka ni say sunam so na oti wo no owo sister ba kun ko fie nam so e dem so wo TV ma be TV na bi a wo ko hwe TV behind them ai abrante se na wo dim ne san ya wo ko hwe TV one de se na o fie se bi a madam na wo de ba ma mi no o bo mi promise me kwa mu se wonya papa no na o me da ba ti ko ba da su ka ma se no na obi anya papa ba da ma su ka sia o ba TV no so hu ni bo wo aboda mo o de asa jime
We say we me ana pasa mi pere we me. We dey na on the front say be hwe ti we na we me di mama we go anya papa bi mo. We me ka tro. We di me ma boda me tell rock so we me. Oh. Se na pari ni dey je so no di matem. We me ko be bi tinu afi no. So bo me bo. Abi na wo ba bu bo me da na me ya o. Me me bu so no be so me so me jimi. So bu bo me ntina wa to wani ayla. Wo bu bo me. Wo betia me nso. Wo se me jimi wa. Say we as onim nipa wan koto ni wo fie sta ba kwa minim no so no ne nya fan wo fie o eno wan kan che me da ko se da na najo obeye sad ni chere me na dia me pa che ne say wo dia wuti pedro wo fie say 23 oh yeah with date of birth you saying date of birth 2002 2002 23 July 2002 and yeah 23 years me dia me kan say me pa cha mo sa friend ma me say ukoye dai wa branch ye ne dem me call say be wakofia no ochi ya me me di nkomo so yawo madam bi nyanto boase na ye ne won kasa wono de ode na asem aba se wo se wo wodi wo fi asem nti sa bibia ni a papa woni ye de be hye wo gira so ma me ye ka say Sandra meba ubushia gira so ma me ubushia ni be wo fie because that ya no o high dan ubushia ni bia na ni fie etu wo mo ti fie onyina high dan ba ko so e dan ko mu enye no na me ka me se wo papa dia be na wo ho se wa penua de obi ani fie etu wo ko ye no wan na de dan na wo dem no ma wo me bushia penny o around no catch me ne kasai no ma me se na wo bushia penny o around your friend is saying kwa kuchi and na this side dan kora ne ma wo okay yawo madam me pa chi wo wan na ede efie ne ma wa han efie no ai na na de opa be ko de fie ma me apede what's it dan na no bu sa so opa de ko de fie ma me apede there be me na me pe because said ye enye mesi kro no me pe say enka wo body o de fie ne ma wo han se ekwan sei na bia ababa wa de wo fa so ko me ye di ma so na se obi abe ye me pe sa de no eni ko ko ye case ko jina ko ye case ya free for class na de ni o ni do ka ka wi waji una waji ejuma nyame obetua kanon fi so mai so wa ba bepom na sa kenkin sanwu una waji ne ko ye ma wo nyankopɔ betua ka no onya no oketua mrewo so wo ba bepom na so na me dia wo do sa be kame na won ka me dia wo nyankopɔ betua ka ma nwa no kwa sase me ma dwenye wo ba bla papa wo so mo mi a wo ba bla wo ya wo ba bla pa wo so wo mo mi a nyankopɔ betua ka no ma ye wo ba tua ka wo sister boni be na me ye wo say bia na akɔpɛ na di no no ama dabi ai anajo no na nkono ne o pe me okwan bi so me ko tan dem o pe wo kwan di ekwan so eso so mu na me twe me ho nti so sa me na me yi me ho no na man pe me ho ama ne nti so nipa do nsa fa ho preko pa una adwe wo ekwa be so no de nsa fa ho na ye wadwade awi ana say wo dem wo bowura wo ana say dan me TV na me share kaka na me na asa me asa me dan me bia no te kwa number say bia from so no de inside den e fa me ho man pene me ni mu ye style sabe mam ni o refio say no de atani kwa sia ba jimi no de atani na wo kwa no refio no ka che me say odidi matema me ni bi no knowing say on ne nkasa nti yes no kasa na mkasa na ade na wo de bia wo ba na odidi matem nti no ne nkasa nti say obebo me kwa na obe mbia say sister no nhwemu ho say sika na de ma mpa yes na sister na bete ni porch na no we anapa mbisa na ka Jameson ne nkasa nti ko wu na e ba me kire say sa time na wo ko hwehwe TV wo ne dem wo no wa betena fie wa de sen na sa time kwa fa me nyoma ne de me se no wa betena wa de sen na me nyam bet me pa say na me match score me nyam be from nyoma be good dem am betena sa me na fa na ma ba pradance na obi na na etin yes sister na wo na dem ho a wo si de kwura wo bi dem se wo nya metre fie ho a wo si de kwura ne dem na wo ko hwe TV
ono kwa na betu no fie na sister na nka me friends ono oku na me kire say me say me pese me hu say bia me bet na fie ho no edi be na wotwe ma me hunu abrante no che say ye nyina ye te ho edi wo ye na so what fie ni pa de dan ton ni ade na wo bia edi berwick and answer na mama edi di berwick na wote fie ho no na da efom cement so not much as the minute just read me into man so my that's ayonko fa ben na da woni abrante ne ntem to be born rather them so ko TV so no no ono no ofie onye bone nyam ka chen so me pa che wo ebre na wo hwe TV na abrante ne de ne nsa be fefa ho no wo sore koda wo dem wa na asa wo da ho na me ona me preside me sia bo bro so ba bia me te say man pa che wo abra wo de ne nsa fefa ho no me ye me ma me twen mo wo hwe wo na wo firi wo koda wo dem wa na asa wo da dem abrante ne dem wa kakra bi be bu sa ade asa no ka say ekobo sa yi na me so ekobo sa yi ben ekobo 12 getting to 1 I'm sorry ade ye ko sha abrante fie ben ma ya enyi ya da nyi bibia no eko hwe TV nti no fa me ho tan sa me sister jai Sandra jai wona na akopɛ na di no ya me penin ni sa ukwa ka wo say kwa no so ma wo kwan wo sada no kwa wo da ho ma de achi se wo ka kire me say wa na ho ama de anchi a oboa wo da ho ma de achi na se wa na ho ama de anchi me pe no kre mama me da ma ba na eni wo da ho ma de achi ye ana wa na ho ama de anchi ade sana akwa de fans ade bet na I'm sorry free ade be che be time ben beg 12 getting to 1 I'm sorry wo ko hwe wo big TV abrante a wo TV hwe TV ama no ko bo anadwo 1 ma me oboa na wo pe bibi na pesa abrante ne de ne ho kan wo okay breben wo de ne safa wo ho wo de ne safa ho na da wani kum no ade na won sare nkoda ade amena me ka se da me da bi me pa cha wo hwe TV wo be ma de wani kum wo tonko no wonu se wani kum nti ba me sore nkoda me dem wo da so na me ja me ho to ho kakra wo ja ho to here atade be na na shaw sa atam no just straight dress me cry straight dress tie da shed dross na shed dross wo boa wo shed da ho jeja wo ho na wo shed dross ja na wo shed dross na wo shed dross me dey think say if you meba mame ene ye benum tonchi ye ba capsules azamo fa be sha kwa wo yade bi na akoda ho da bai na wuto ho a wakọ fa asem dia bra brantie ye be kase wo be fa akra na one wo da na wawu ato ne so mu ye temptation Ivasefo. Mu ye temptation. You mo tempt ni padodo. Crazy ni matches eka. Kerosene. Any matches efa. O say you ya there what to dwom aso ne me ba. Mame. Na pomuti se. Eradiato. Ya da nyame ase. Me pacho family mu eye 20 year back up so. It has a mame. Etifo any adofo. Apomden che akese pa apomden a emu oden. Apomden se bare te se galamsey for chamfan. Ena me di free tonchi herbal center kache ebre will be. Me tre kontonchi. Me dofo se wutie me ani die ma me tre se wo ye ba ma hwemidi. Na wo ye oba so odofo. Na wo pese odofo epim yie pa de a. Ene onso hwe me. Na onso ye wasade se odofo. Tonchi herbal capsules eye ememedro. Edro ejina honom ema mema. Bema sebi otafracha wose ne bema esi ne trase. Bema de dane da obema wose hu oba esori chia no. Ane ema obema ensi ne trase sa. Enu ti se obema no esi ne trase dia ene ani die mu a message o se obepe tonchi herbal capsules ne bi ato anom. Tonchi herbal capsules. Tonchi o tonchi ememe kromu se twi hwe. Tonchi o tonchi ema monto na mema no nso ennom. Emema ne se eyetatahwe. Wana wanom edro ni bi eda say menka say eyetatahwe. Me kai say last 3 days na meti edum boy bi ba obojim so tonchi to me say enfrem to just say na mefro. Adent was me say de tonchi ayama me no. Enam se de bi eye jai no was me nyai nom nen magya nom kina. Minim de ayama me. Me rofo say wutie me a
tonchi herbal capsules eye habama eye bibiduro krogen ya tete nubna ya tutu habama ena ya tete ne nua hini ni bia ye de aka aboma aye adura ye friend tonchi herbal capsules eno nti eni a trensunsanso obo ni biara o me se kane ne ye papa nom na ye dua omutu a ni hini no na oma asisi wo bo baso omu de akekaduro kakra fra na oma tua omutua eboa mo musisimu eye den eboa ma adwumade akane no mo ye ne still na no musisimu ahoden ewo mu pa eboa mo mema masam so esori gina ne nan so wo ye be ma na sesi aho adwojo wonam adwuma ne kwan so na se ho adwojo a enya asem de kra eba ne sa etew mema masam so kra o respect no me pacho eba fom enu ti mesre be ma wo tie mi a o so person mema masam o start adwuma na all motrotro na emu mo fa ne dropping ekosi awie ya me pato uhia edre fe ne tonchi herbal capsules obenum no mienu anapa mienu anwumre eye capsules mienu anapa mienu anwumre abra wadidi awie na ebeboaw ama omemasem agina brane ebeboaw ama omemasem etimi akonkan so wutie mi atonchi herbal capsules ubenya bi ato ewo pharmacy shop chemical shop and a herbal shop ubenya tonchi herbal capsules ne bi ato kumase foni chom ewo asempa pharmacy edum pz bebi ye nuano mema ne ton phones no okwa ubisa asempa pharmacy a obi abetro rock pillar herbal ewo KO opposite Abraham bookshop rock pillar herbal KO opposite Abraham bookshop Paulina A Sapon ewo konongo am seba ewo Abrepo Junction Kumase Abrepo Junction Santasi taxi rank onum Abrepo Junction Santasi taxi rank okwa ubehu am seba tonchi herbal capsules ewo honum owo go so afoni chom ewo ja herbal owo mema Reta herbal me pacho wo baby ani a Grata pharmacy owo sunyane a Cap Herbal, Brekum, Chris FM, Kasapen, Lalas Herbal. What your baby will be a fire for phone and a boy number no. Na fraye, Nebusa say, Doctor me what baby say, and him fan a mania tonchi about capsules nibi at all. Kumasi a number no a 0553 51 11 59 0553 51 11 59 Oh akran so anu afre 0248 85 00 81 0248 85 00 81 Medofo pa frɛ ye number natural baby a wo wo kyerɛ ye ben kyerɛ so baby a wo benya duro ne bi ato ye be ma na se wutie mi a e wo so dwonso e ka wa okodwonso boko eni kwan se ofa oya omu be ma bi won ma otie mi odwonso a onam ya omu ankasa dwonso de dwonso no boko se dwonso e ka wa obi timi ka se dwonso gina ne ho kye a na odwonso na ye ne de pa menua be ma se wutie mi na se wota de dwonso e hye ho a oh how ho edura make am for edi amount eyi tonchi herbal capsules what is a dwonso de wa ni die ma pe ba bi na gina na dwonso wan so ya de be sho da ko pa ba dwonso na moja edi akire enu nti meme se mutie mi a o pese o dwonso sam ekobokọ a wonya ohaw bia ewo ma me patro nom edura ye friend tonchi herbal capsules tonchi herbal capsules ebeboa ama o mema sam egina brane menua be ma wutie me dwonso kan wa wonte anasa wo panyi bi o wo papa bi o wo fa bi o wo nua bi a dwonso kan na wonte wati akonwa musa na dwonso ne enam ne na ho da bia da dwonso age ne ho a me patro edura make am for edi amount eye tonchi herbal capsules ebeboa ama dwonso sam egina brane ebeboa ama dwonso sam akoboko ama bibia de na kwai so se wo pese o prostate ahoden ebe mu pa dia metu fu se da bia da metan ma meka me se de o pese ni prostate ahoden ebe mu no onta eni empaso agro ane se o prostate na hoden sam ewo forma da bia da no ubenya problem o prostate no emu bebie da ko pe ye de rubber ebetum ye de rubber to bemam no one day yesi ye ko prostate no every honom ugina wo se bema ade e kire se wo ye bema no me pacho uni bi ani die ma me se wo so wo dofo mu wo so yiri mu wo so wo mpena mu se o pese wo ni di mpaso agro no ye me die mabre ena me ameti hei me ye mema nyina jeje me ye mema nyina mpana mema nyina yere ne me se me ma okwan fa nachi ontimi nka bibia esan se ebra wo so obi ma oni di mpaso agro no wo se me de saa wo ba no hwene mienu o pese wonya prostate ntem eno ntimi nua ma no mesre mo miem
na mo ne mo dɔfo no ani mpa so agorɔ afei ɛho nsuo no ma ne mmerɛ wo mu sɛ wonim sɛ womfa nyinsan de a ma bɛrima ne ho nsuo ne mmerɛ wo mu ɛsiane sɛ bɛrima ho nsuo ɛba ɔbaa ho ɛntɛntɛm a ɛboa ma ɛmaa yɛnyini fɛfɛɛfɛ ɛboa ma ɛmaa deɛ ɛwedeɛ no ɛyɛ dɛ mepakyɛw sɛ wotie na sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ odɔfo bi ɛte baabi a mekyerɛ a distance relationship ni bi a ɛne die mu a mɛsrɛ sɛ wobɛpɛ adu papa na wanom ɛsiane sɛ woyɛ abɔ abere wantem ɔbaa ne dɔfo wɔ ne nkyɛm so deɛ mɛsrɛ anɔpa anwummerɛ fa ne sɛ afaduro sɛde bɛyɛ bɛboa ma wedeɛ ayɛ fɛ bɛrima ɔbaa wɔ so wɔnyaa ne homa ne ne ani mpa so agorɔ no sɛ afaduro no meme sisi n'akyi ɛsiane sɛ wo ho nsuo no ɛwɔ sɛ ebi ba abɔnten woyi bi ba abɔnten na replace bi woyi bi ba abɔnten na foforɔ aba bɛhyɛ anan ɛboa ma wonyini kyɛ wonya ahoɔden kane ne mpanyimfoɔ nsɛ na wɔn nyini kyɛ paa na ahoɔden ɛwɔ wɔn hɔ a wobɛhu panyin bi 80 years 70 years na ne ho ɛɛden ɛdi ntia na ɔtete habama etua afei na tv bia ne phone bia ne wɔn ti no ɔno maame hyɛ dɛm a ɔde wo maame ayɛ tv ɔde wo maame ayɛ phone na nya bibia nti na ɛboa ma wo papa ahoɔden aba ne mu ɛno nti bɛmɛn na obedum bie daakye hene sɛ manhyia ye ma de nyinaa ɛne die mu a mɛsrɛ sɛ odɔfo no ɛne ne di mpa so agorɔ na ne nyinaa ne sɛ wɔbɛfa lawyer wɔbɛfa judge ɛne sɛ wobɛnom aduro a yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules deɛ ɔse ne prostate mu abie me no no tonchia kɔtɔ tonchi herbal capsules deɛ ɔse ɔwɔ dwonso mu haw ɔdwonso a wɔbrɛ ɔdwonso a na ɔnam yɛw mu me ne wo tonchia wohia tonchi herbal capsules deɛ ɔse ɔno ɔbaa ne di mpa so agorɔ a ɔnam ɛkwan ne so no na ne ho adwodwo ɔbɛpem na wapem medɔfo pa sɛ wonam saa problem ni mu paa deɛ a bɛrima nei kɔtɔ tonchi herbal capsules ɛnom bɛrima bi akɔwura tokuro bɔne mu ama ɛnnɛ tokuro bɔne na ɔkɔwura mu no wanya ɔhaw ɛwɔ ne bɛrima ho ɛnsansan egu ne bɛrima ho sɛdeɛ esi tie no otiti a enye yie ɛno nti ɔbɛposa waposa ma ne bɛrima ne foa ɛna ɛfon me a mete hɛ adeketewa mani nso me mpa adeketewa ɛno nti man nyina mpa adeketewa mɛsrɛw wo size no mamu nye du sɛdeɛ bɛyɛ a esie mu sɛ a kuduo bi asimie mu atemu de bi apem yɛ ɛno nti mɛsrɛ mɛma sɛ ma ho nyɛ den mamu nye du ne nyina ne sɛ obɛnum aduru a yɛfrɛ no tonchi herbal capsules tonchi o tonchi ememe kura mu sɛ chiche tonchi emae monto na emema enom oba wo se ne dɔfo bɛ ma afɔn mesrew ema ne mfɔn mamunye du kɔtɔ tonchi herbal capsules no ema no na ɔmfa mpemo sɛ panyan bɛ ma deɛ gina ona so te sɛ h na bo adwuma te sɛ machine di twa blocks bɛ ma deɛ ma honya den te sɛ train o ba sɛ chukuchaka na Holland a sɛ twio nom adre fɛ ne tonchi herbal capsules deɛ wɔ se wɔ match ɛna anwumre ɔnkɔtɔ tonchi herbal capsules no nom adechi a wɔn frɛ no ɔmfa aseda emaye sɛ ɔno ɔbaa bi wɔ match anwumre ya memese saa bre ya kɔtɔ tonchi herbal capsules no mienu wodidi wia no mienu anwumre nso no mienu ɔbaa ne meduru no na ayɛ ho adwuma wankasa wobɛdi ho adanse emram didi dwuma no esua mebrɛ no aso ɛno nti faafo na bɔ yɛ number no ne frɛ yɛ number no ɛyɛ 0553 0553 51 11 59 54 0553 51 11 59 me pacha wo akra no afre 0248 85 00 81 me say frɛ baabi a wo bi e be kyerɛ baabi a obenya bi ato tonchi eye memedwo tatahye be me koto binom na wo so gye 3 points ye do bi bra so gye bre no tie ye that's ne e be sanso nyame ensha papa miniaba that's ne be se shiampa aha Eya Akoma 87.9 FM NFA Onua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no na wo hwɛ na wotie no aba Mame me se yane ya wa kasa no Sandra ya o ka kyerɛ ye sɛ ade akyi ye wo sa akɔbɔ ni prum me pa kyɛ ɔkɔ ɔde ne sa fa ho no wo sa akɔ sɛ ka sɛ kɔhwɛ TV the second time kasagum around one me answer me busianfo say abontifo na asɛ me akyɛ sa ben Baby me question na no fa nkɔ nante e bi sɛ wo say ada wo kɔ na akɔhwɛ TV na wo fa mu dan wo de ne nsa fa wo ho good man twema no wan twema no me pa kyɛ ade akyi ya na sɛ na ade kyie biem wo sa akɔbɔ ni prum sɛ pɛ sɛ akɔhwɛ TV
me bom friend se wo koye dey feel ana I say why din se wo koye dey o san wo ne dey mo biem na me bom my friend to en feel a friend so onyo dey why na so we feel say I put it to you say na person san kokoshe TV biem oh no correct we feel ana no twantro no ano na ewo so yi e ka wo say kohwe TV biem obi a according to wo wakwa akowura ho wo hwe TV ko de ne say fa wo na wakwa ade akinye a wo say kwa akowura ho enti na ade na efefa ade eyin fa na wo te ansa na wo betena ho me got na obi baby mama got some mama nchen mama bi a wanya stroke no na wo hwe mama no tu free ho no e na wo baaye na wo say wo todwom na wo todwom wo asori ben ascending the divine praise e wo henefa so for invite me me pacho kasa na bra ya wo baaye no hu say no wusi kasa pacho we Eduman junction okay edi anwom sa worship na say praises 87.9 Ewia monya rade sachano me mama bemu muda yenti ahina ne di kosio ne bana sai mi uya no me wade eje mesun kwa o amin so di arada wachesu nyame no wo becha mana so misu mi seria monya rade sachano me mama bemu muda yenti ahina ne di kosio ne bana sai mi uya no me wade eje mesun kwa o amin so di arada wachesu nyame no wo becha mana so misu ai sene na misua watching a be messy oh yenti sana na media rehoa watching a be messy oh eradio hu adi nyina no onimi o wansane ya omia sana na misua watching a be messy oh we solo now you worship you worship na solo na be me to praises your worship to praises mama hwese me him handkerchief Asida enya ye mi radio nyame aya enya masida mponi aside ayeye aside mesi asida eni tonto mi radio nyame aya enya masida mponi o aside ayeye asidam mi radio nyamia ya mi radio nyamia ya asidam poni missy brao bafwe brao bejima this way bro hey bro amen hallelujah Sandra what fa no boneda obua Sandra obua me ye fa asem nsie me sister me bisa question pa me say what fa no boneda one we read that edi en wa fada ikwan na bi na nipa bi na minimum yes na me conference na minimum bia no nka nipa na dada me say omo bela omo boy e maya som de bi omo de ya so omo sisi na omo na omo de dia so omo sisi omo na omo bo ase omo na mema so na omo catch him say be meet my then come me will so me to say there bi na me de ya na me kwa sorry pants say anyo man de me me untimi fa bibia nsie me da let me tell you something me say me nim say wa fa no boneda we tramo ana ne aka ne bimpacho de hin bi no waso hweda ka kire me Akoma FM 87.9 Kumasi. Ese bibi na ma otimi kwa nyoma boni bi na nka pese de dada na nka pese me try sa nyoma bimpacho hwan na dada wo no se try de yin se ka che so de o ye kra bibi ense wo se wo ye de yin a sa nyoma na onwi na enyoma jo me kra no de be soma hwe se yes na kwase ma de we de ya de tantan sa de we na na mo no ma mo se ya de pay we de enye se free on kra Sandra mean so
Umisan means Sandra me say, Emudia hin one no da. Uncle the judge ne Baba so much. Sandra, one video. One will read. Sandra, one will read that. Are yes, that will be now sending me a message. Me will be sending me a message. Say, we are my bonny pacroni diachero. Na me bonny panon sudia. Won't to me ain't denying se ni paneboa. Ain't my me and money panidin. And son will become me say. A dear na one no more da. We tramon in a moody hen. Now a mammy money pacroni din near moi. I'm a say, my G.S. within the sun, your man patch. A time I know when ye soon ye and any pacrono I was sent me was a message, you know. Wohunu ye. Ain't it Sabrina when ye soon ye know. Dear in one more da. Mammy money panidin. Me patch casagum. But you know, any day. Any read and any day. And sunny day. And that day. Say, no, call the George now. Debbie, what's it really, dear? Where jay? And yes, I catch me. It's not one more sunny we, meboa. Son, I'm maybe I come on by. And I didn't tell her, catch him say, read dear, what jam patch or memoni panoa. Memoni panidin. Then son and batching will come. Open moi, meboa. And now, wouldn't you may see and say, who are some Nadia Akoma lawyer? Nasa one can and something in our fancy lawyer. They see then a lawyer to charge you. What's saying? None can nipan the persas and me coach shares hard and you say, I say, Minyam is soon me. Sister Jai, one no more da, even tramo, one no. Wunimu nom ensa wonom if you were na etu wo ho sister o papa nua no wo fa no a ebusua pani no odi efie wo ma e dan na ma setem o2 nso mo se ma chen me se o2 onu de nsama mo keken so no kra na adwen se metimi kra me se waka kire wo se 2 or cancer because sister be one must see now no abem am oni me ye je fie ho no no mo ti wonyina han dan me say on cancer wo 20 kan no kra waka che se 2 abem na ha mo fie abem wo no wote dem na sister bi so tinchi me say abem wo no wote dem ne dem meboa e na wo so wote dem e na sister ne so tene dem enti o how be na wo ho Akoma FM. Oh, how bad na wo ho. Would mu fie a ye mu bi ye duru ye kura nsa na ye tena efia light wo mu. Me wie suku nyina ye adwuma radio mercury for so many years. Na me wo kuma se na me na light mu nkania. Tema adum FM ko han dan ma me na me nya light mu dai. Enti wo ba ho na se wo si me ni light wo mu dem nti no. Pani e te se wo me ko abrante bi dem akọ TV. Ade wusha. When your TV are trying na yede is soon na ma me na me agasa me hu fo wo ye hwan ahom ta dundum lights fa na ma me ko wura nya enti ada ye bedroom light na hene fa na akoda free on am ko na msem ko da me che say ada ye bedroom light na senya on and off ba ye say e kamwa na akoda he na ma ko pe bi atna say me nkwa say na me ni nka ho say me ko pa bontin san ma be baby wusuro sum wusura de pa nti wo na sum mu da me ma me na oyare ni na net ni nchin owu mpo free mu o ma me we na 10 years they say when you 23 years 13 years 13 years and ada so hunu ma me samai o me fa nkwan and ada so hunu ma me samai sister se wo ye gidi wo fie ho ene wo mo kokonto kwa by heart jai na wa na wo tra ye ko han dan ma me ka no kra kire ye niska ye kwa han dan ma wo se dan na wo dem no wo papa enua no wontu abusua pani nka setu ena wo auntie no so Olivia on kan kire wo setu enti tena fie ho wa rent obi akra ha sister tena wo fie wo bi antu Jai ntokwa no jai kasa no there be o sister bit me o free ni fie be hata nyoma wo ho a wo free ni fie be hata ade ma ho e fa o di atem na me ka che Akoma FM wo ye dan
na make us on to tension no be di atama no why dey kokko wo nya na hwe ene wo free ni fie kasako esi den na akwaje ma ho kasako dey assistant ni abaman oh man dey that the fan nya hwe because say wo ya adwuma bayi say me ni adwuma potin me yes say kasa na boy na kasa me ni adwuma potin say me ya say na first no me my hand down pen me ko gigi amanfo nyoma na ya ne ko echi mu obi ma me fruits ade chi amaso away bo abo fruits bi wa plantain chips you also ya na to butu ho na makoto nton nsi o kaka be no ko amuni nipa omomo no atwa mu no mbo atwa wa woda pa che de bi ma wa fa be mada amo mi na me che uji ano abosumi nseni simi sisi ade ache be 4 months ni uji ano ache 4 months pe Enti se wo pese anya dem ma che se adwuma sam adi ama me didi adwuma na pese oye se ma adwen se menya sa spaghetti ni bi kra efa na me sister bi anam come aso ban na me come on yom kwa aso metimi dia pewa mko mo so ni problem metimi dia si omo aya aton akan so bebo am se di o siti e wo be sira kwa spaghetti aton Uno mu nyina beko o customers ye bebe nyina bebu o mo bros yanko ma sacha wo sachira da ben bra wo betra kwanya isu ya na before wo beba na sachira e ma sacha abema no me hu sa ase di dem na mko tna na na di we obu abemu ana apɛ no me no credit da ho anu waka abemu ana di apɛ de na apɛ no wunya yanka da wo kɔ da ho nko fa eno de ni mpana for dos mami ɛna akɔhwɛ wuni sɛ de pra for dos na akɔhwɛ ne de je wo kɔ hwɛ ho no a wone wa na no akire wo hunu sɛ ɛma bi be ba ho no jealousy bote jealousy nye jealous me so na me masam no meni me adechia ya na aba adechia yi na aba da bi o eno na no yes into run the say ya no di atem kwase aba nti sister na yes say me nya ni hwe so di matem kwa dia me de me nka bi nchen so no so afa no adwinti oye kwase aba na me yes my all then to obo wura me dem mo me da say na mom ye behwe se spaghetti no so person wo se wo ye Italia ni obi a plantain no onkoto na we die ntokwa bebem so okoye akoton no cha me ni obi an kwa me se ma search me nti se me na me tumi dia ska this ma pampe me ton me nko ye ma ye mfa plantain ni bi ma we na ton ye ma plantain ni bi na ton first na plantain no ko fa ne no bi na no so ye de mama nya me a ya no de mama ka fa akotan chi ma kom timi na nte sa e mu kuma dada na npa de mama ya nto bi kra ka pele wa me nya bi enti se na wo behia wo de be ye sa you know but ma ka so wa na obi abotimi aha ka bi kire me sen na wo behia eto ton ne robbers ne sen na wo behia e bia e beso 5 million bi beso ma 500 Ghana cedis. Obu abekwa akodi 500 entimenye. The town. What carrot koto wa wan. 5,000 beso. We dey see from wa na dia ko reach bu. In 10 million beso ma me 1,000 beso. Me pa chaw Abrante no han ne dan. Sister no ono so han dan. Me kwa ehunahuna bi. Obi ehunahuna. Bra ye ne nakasa no ye wi ne nakasa so wa ma boda mo nti aso me kra me kofie wa na ayem shishie mo busu afie nti nko ayem shishie bi ne ho obi atwe sika mesi wo so wo dem ho wada woroma mesere wo so wo ho e wo ho ne gya nkrofo atem didie basabasa no na nya de beboa wo na ye nwe no ho ne ye pesika ne bi mana start faton ne a wo pese wo ton no why okay be me na mamu akwa ba yo memo akwa mejozo mako na pome nyame adome ho ya okay agbozo Herbal clinic as usual ai ye moto ni e ba ko pe no man has an expiry debi be ma de ongu ya ne be ongu ya no na ye agbozo Herbal clinic ye moto e chiachi amanfo e Ghana fo nyina ye twobi a salute na agbozo Herbal clinic de ye betana sese ya na ye kam we hu se wi ase no me ma bia didi mi papa
fana na ade sanso fire him na de bia meka se nhwehwe mu kra me yehunu sa wade ne mpratwe dodo na enkoso na dodo na ye mema omommodin wo mpem no wo mu no ma ware ene wo mpratwe enye de kra wa anajo onya de obotom so nye na ta se internet se okabu mu a ensempi na emom no se emma no memfa ne se obotom enye na anajo de no ana se wa ya so nan na to so mi ensa na de wa ma hwe fi kura no bibia no no enti Agbozo Herbal Clinic to yensa afro se wo this kind of problems here abosri bi erectile problems nko na onya de wo mpemu a the only place I will ban Agbozo Herbal Clinic. Agbozo Herbal. Your branches na yensa Obankran ye wo honum Kumase hanum ye wa ha ena tema ye wo community 25 Savannah Junction pe ene ye wo oba Kumase hanum ye wo dicham so main 5 old insurance junction heyara. And it's away a Ghana ni we a Ghana bema na ewiabre o hwe me na wonim se o face sexual challenges e wo life mo ana se enemu agudie no enhye da anye papa ma wo Agbozo Herbal Clinic say bra na mo no mako yare ba kwa Agbozo ye sane na nsen kese pa hemorrhoid koko yes koko ana se yen kan se oka koko amanfo fi se koko keke enye koko keke hemorrhoid ni ye se obi a oja na ya na koko eyi aba no and friend hemorrhoid na ye se ade no aye chronic and then say in fact say koko na tena so ache na aba be shewto and edidi for rectum na sha se push anus no out and kwasi bro ni friend hemorrhoid it is sa ya de we no ehye nkrofo ho na hemorrhoid no say oye be ma sexually no Emma uye weak and I say you become 1 minute man and I say 1 seconds man. Yes, because of no o 200 no say be no be man me fa so me nyina edidibo yes it is a to no enya problems e ba sa e come be man be and the science no say hemorrhoid e kokobu nso no eno na timi ma emema no bi wana say oba bo say osisi ya ya severe waist pains obe ya enko hemorrhoid ne wo internal and external hemorrhoid ye wo de obohu say wokokobo no epia de aba ene obi wo no so obi oja na na abete wokoko eno kra ya say ene obi wo oja ne na wi a ebete ho no mokoko no say ehyehye ne te say meku enti gise otwenya na eno ankasa koshim enti obi wo no do times obi ja ne na kra na problem enti say wo hemorrhoid problem ana wokoko bu pie na we pia kwa koshima Dr. Agbozo say Brian Chen na ye mo wadru na no within few days no obon se be kwa koshim numbers no egu screen no so miensa ne nyina but mameniga embo e bia na obi asabi na ni hunu ade etie enti uba aha no say ye Kumase ha ye wo dichem so main 5 old insurance junction ni nkramofo asoro dan no na edi hwe ni mum enti mameniga emfa Kumase number ebra ma ba Kumase ma memfa Kumase number no entudwa 0553 41 77 52 eno ye Kumase dichem so main May 5 old insurance junction 0553 41 77 52 and over infections biara and as hemorrhoid ya make it because anal infections ebu hono ma sabi previous ana ne tuta ke kan pa mo se sabi insuo fite bi bo na pampan ewom etimi etimi cause infections papa it is bia otu hono na obu asabi otu wonu nyina obo pampers because of ne tu wonu nyina sabi apro e ma pampan efiri no eba obu sorry akonwa so obu nse na insuo na yeso na one slash ase sisi so eba sa hemorrhoid corona na yes ade no because into was sa problems ni bia wo de baba Agbozo Herbal Clinic ene ama emema bibiri ebubo pampers e wa bra sabiu enye bibi ya na emom no sebia sebi ne kokobu eni nsuo na eba no ofisi na ebe so mepa cho se wa num edura manankwa enye yi etu di we de be kire Agbozo Herbal Clinic ye branches ni nyina bi Kumase ha ye wo dichem so main 5 old insurance junction en kan number no screen so tema so so o wan kan ne important mo betimi aframe was 0241 75 02 82 Accra 0241 75 02 82 and time 0557 40 26 96 what me afraid na oni edu ya de ho enkomo e ma de bi so ya say mema e wo sexual weakness e ma sebi etomre bi a omo de ne ensori nti ne visa e ma any sexual weakness e ma akra ne bu mu sabi na think am ba no na 3 4 5 hours ansana nti ama mema no mo blessa oyire sexually weak in bed e pa cho no so timi de ne ba Agbozo Herbal na no so betimi aba oba be ma so mu a emfie 9 na on te hwe
obeka say media sa na mete obo anya sa na wote wo hormonal insufficiency and as a hormonal imbalance and a cause sa de o ye be ma de a e bia na testosterone entimi produce enough hormones ma untimi nya good erection enti o ye oba o ye be ma utimi ba gbozo Herbal clinic e ma ye sa wo yade awasem say bia oba be sia fibroid e na agi ni pedua na sa de bia no e ma de fibroid enti ya na amanfo se onyim ensu ba ye mfie nan still nyensen ba ko no untumi enyim ye fibroid anase myoma anase ovarian cyst etimi eyesa e ma e be show ye funu ma beka se bia onyim nsu na onyim nyina ye obeba agbozo Herbal o ba ye be your test ansa na ya ma wedru enti say wo problem bit is a fibroid na your ba na utimi na si awo kwan anase sabi awo no kra na ntumi ma wo ye be ma na wo sperm count problems infertility both male and female be ma bi wo hono ma utuo no te ye hu se eto na emu no ntumi nkuma boa na de bia meka se sebi mpredu asa se ade no utumi ye na ye ni ya na ye ni se obewo ba na amanfo ehunu se yes kwaku ana kwame oye bema enti se was this kind of problems now I face here and that's what for treatment enye ya agbozo Herbal clinic ba be pi asantime eni say krom ye what teacham so main 5 old insurance junction me pa cho kumasi hanomo wo hanomo afre me na hia me na eni me di oya de honkoma de biarada ye wo ho ye share adwuma se Monday ekokopim Saturdays ye share adwuma se 7 o'clock am no pa na upon 5 p.m. kumasi me pa cho 0553 0553 41 77 52 ebe afa numbers ni nyina o freeway na nkwa network no freeway ena enkran 0241 75 02 82 ye wan kran ye ben Kwashiman Chiefs Palace ne pe we are just Kwashiman Chiefs Palace share the same one with the palace inti baby a o enkran hanum bia no mo ne ubisa Kwashiman a very popular place pa inti ye ben Kwashiman Chiefs Palace and as Kwashiman KFC no ye ben ni pe Enkra 0241 75 02 82 Tema your community 25 Savannah Junction. Tema is 0557 40 26 96 Tema 0557 40 26 96 prostate enlargement no so ya de obi wo han ma be ma ba ko otumi junsom keten na de ya na se ko gina han ma wose junso no esa no ye burning free bibi urinary retention ujunso bi na asa kem emma me pa cho frequent urinating oti ase de bi at any time ya wose ko junso oti ase blood and able infections na bem enya junso ntentem ni nyina na prostate diabetes to me yes so infections hold urinary tract infections to me yes into buy aso na so wodwunso mu hawa ye do fa efidie mu na ahwe test no na ye hu yare kro na amahu edu kono ma sa dwunso ntentem ni nyina no eto ebetwa enti wo nkran o wo kumase wo temaw no na so betu na ma buy clinic no you kumase dichem so main 5 old insurance junction oba so dwunso ntentem dwunso twa na ye mbre dwunso ba na so wanka wan wadwunso wo ya dwunso agum sanso na emema so sa prostate and say any kind of infections be ama wayemre e bia obema bia wachi gonorrhea ibi waho yen kan gonorrhea na amamfo nti ase se bi obi won ma bema ba ko to wan motiti ne ho and say oposa se bi ne bema ene ade e ba sa wo se insufita bi ne ade fru ni nyina no e gonorrhea etimi adwie e cost 1 minute e ma why masturbation you can masturbation wan kasa to won ma akono boni be show mu na wa twetwetwe ho remember nyina no and 1 minute why you be anything akose hormonal insufficiency or hormonal imbalance e system no mo bragbozo Herbal clinic be mo adura mo wanom e ma sa balance hormones na kama no agina so abo adwuma am say asempa we 80 anti ye ka no ye tete abete na ne cha na egusu say ye den ye che no enti say o prostate o say o kokobo problem hemorrhoid o say o infections so say o all kinds of problems rheumatism problem be a so yambo ni dino eno nkyerɛ sɛ yensa bia na high blood pressure ne diabetes abetɔ so ama obema semini nyina ye mre ade na onfo wani nkyerɛ agbozo Herbal clinic na ye mu wadru ma onom na ho ntɔ bra ye be test maybe na aye brenti so me number na from de biara da ye wo ho me ka say kra no ye adwuma ɔkyena nyankopɔn ye adoma Saturday ye adwuma Monday Sundays after church Monday Tuesday Wednesday Thursday Fridays ni nyina no agbozo Herbal clinic ye sha 7 o'clock in yamano pa
ne upon 5 p.m. enyumre into wo do yare ne hye dem the fabre be sama me sorry enkran number no 0241 0241 75 02 82 ena kumasi ha 0553 41 0553 41 77 52 and at tema 0557 40 26 96 so what do you can hona mobile test e be amamu no e free me that say e same free. time next week. Sorry, all right, Akoma 87.9 FM na fe Onua TV. Akoma mu sam dwumadie na wutie na fe wo hwe. Hyene so ma me se Free FM 97.5 wo tachi man. Wonom edi atom live. Sanso na Triforce Enterprise edum demu live. Candia phones and accessories so edemu live. Ewo eho na yenko na fe yenko fa the second story efa emrewo na hyene nso se nei baabi a wo bia na wo nso wo case bi a etete wo na hahawo esisi kwan bi so ene obi ede wo famu anase be ma no onhwe akoda no wo baabi ede obi ba aba be hye wo ana wo nyinsen wo hwe akoda no wi akire akoda no wo hunu se enye wo de oba no de akoma be ma foforo obi afa wo ba ene wi akire mchese yes sa toto ayampia ede ekire wo sofu bi ede wo ankasa wafa kwan bi so ana wode wo ba bi afa kwan bi so wadama ye wo kumase askwa yene kumase mo main entrance ena ehwe ne mo kumase askwa yene kumase mo main entrance no ena ehwe enimo enti ubetumi aba na yahwe aka ho asem etu ho na mo ede ama se wo ba na wo yera kwan na o pese wo frɛ na ye kire wo kwan no eya ye 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 shane so say aha wo de wasemba yenye wusika biara Maa Akos I'm dying with laughter and here obeslalewu say please good evening madam the lady don't know what she wants or what she says is not logic okay on also message and no mamenko na menua be ma bi enkodi nkomo be me na mame ma wa ha ena papa na promote saying na mi adum yo yo mi rana within me di pastor James yes okay the account one you saying Pastor James Kwabrantem okay mame akwaba na promote saying nyame adum within the saying untumi nkasa ye kafra papa me pacho wo free ne bae ne no Togo 87.9 Togo na me ye osofo ho no okay we sorry we sofo wo Togo enti wa na wote oh okay na se Togo na wote na we ye nyame adwuma de a ene na Ghana wa mane mama ne se me ba Sandra na o frem se another Sandra no frem se o ya de ndi se mama anye yi ti be Friday na misimo do han Saturday na ni baton ni din commission se na mhwe ni ba no I'm very solid na I'm just saying 87.9 hositi me bacho omusi bi wano na yente kasa ne ye wasi be 12 years ni no o yare da ho 12 good years no ya da form na nasi be ma be bonu dua awo yo sofo yanko awo yo sofo fani kwame aboaji papa chire ensem no nyina chire ye sade enura wo chire mu no enti yeti asem no nyina na osofo no se won prema won wale ne ba ya boaji no won prema no wale no na bedu baby no ba fi ho ba no ho fi no obobo ne dua wo rona tade de no to twi form bonu dua se wonye yida wo no obowu msa wasane na mse sana tede a sania ya aboaje ohun me ba no wale no wonyare ansa na owale no
wonyare ansa no obaware no na abaye da yare dem unna your wedding unna your wedding na woda yare dem no obawro ne kawano wo ka won so one no na ko wale ba foforo na akran so mena mo to gono tantant ya no bisam discuss me first come no fanya de and by was say woni ne krono de asifie ya efie no apam no afifie no no wo nkra miensa ono na wo nkra miensa ya woda ya de dem so wato asasifie wato nsase bi ne krono afema koton nsase ne bi so wonachi o waka wo bokono o spirit ya wodi bekono the spirit na wo wodi bekumi ba no o mena me ninsha na on fa spirit mekomi anu tan me bae okay me da say na oba penny ana me ba penny no wo ma sen se me wo ma miensa awo kumasi amema mi no won kwani wo baba ko wodi odimo okay nti ne kuru ne ya oboache no ane ena ne kuru papa ene kwame aboaje no ba ne kuru papa no so ye sofo wo ase no ye sofo te se de wo ye sofo ya won ma sori kra oda no no mbibisa na yesi asobo na papa no ko sorry church on o say Akoma FM 87. wo de kasa gu ma me fo no ben the Apostolic Church of Ghana. Oh, okay. I see. Apostolic Church of Ghana. Ewo na wa se be ma no eye sofo. Ewo brono be so de. Oya presiding elder. Oya presiding elder. Branch ben. Ade be sign. Ade beba. Okay. Let us say. Enti wo ware wo ba no enfie sei ni. Wo ware Sandra no. Masho, wani me worry no. Me fan say 20 Akoma FM 87.9 Kumasi. Me wo me second born. 2014. Ono na wo ka me ho amene ne ma. Na oye wo ho ade yi ben. Masho oye me ho ade in 2012. 2012 and oye wo ho ade. Okay. Ho me kakra. Me pacho eya mamo ne wen masna muntie ne kasa ne ye na Sandra Ntiapo. In fact Sandra eyare wo yare ye beba ho se eye duabo no a be ma no papa ye de ye ni mo ba ye se sofo ebe woro ne ho pa ne to ase de na nam so e ma sofo yi se oye sa wo be ye sa de no na Sandra yare woni kunu fie ene ye tam no de ne beto ba bia ye de ne beto ye no anase wo ba ye no ene wo be yare ye hwan na na wo ho abusuafo ben na na ahia bu wo ho a wo mugu a wade no etumi ma ba man eso ne yire nsa oba wo yare nsa ne wo yi wedding ring no ade free ne nsa de ne kroye asem na si ye ya se oba ne ba ye yi oba ne fi aware na se ba ye kra no e di asem na si ye ma oba ne free ho e de e ba ye papa Akoma FM 87. Ebra obey wade ade na wa mabi ma me na me motogo de ma mi kwa man tise wo wa achi want to say man tise mi bana wale papa papa de be se den na ana step father enti mi papa no ne se den na wo ba ware a ya wo wale mante te mo de wale na baby ebe mo wale baby na me ba no ofem se ni nua bi de sika bi adwane nti mi frɛ mi bra penin na wonye ni sika ma no ɛna sound kunu frɛ mi se wa se mi mi nua no odis mi ba no odis kan jwa first kan ma ba ko boni dua na ma mi ni ti be ma ne kasa na me bo se oye ne ho ade na wonti ho ane hwan na gina seja Masho na me stepfather. Wo stepfather na ma ne gina mu na de na be ma ne be ware na wa ma papa ma ne Masho na time no na me father na me ntenenka na won tenenka na ye de na se de wo tenenka me fan say ya wari ni machi no ansa na me tenenka o tenenka since that time no na in his so okay no send him now papa send you ska 87.9 send him
mini si fie ɛwɔ ampa mi. O papa send you sika ma wo di si fie. Ifie no ampa mi sisi. It is efie no ampa mi sisi a. What complete ana say wonya nwie. Story building. Story building. Enti ehine fa na wone be ma ne tie. Story building him. Ampa mi ho na mini be ma no so asisi mi. Ɛwɔ ampa mi ho no na. Nti ɛhɔ no me fa na send him iska. Kasagu mame. Ɛhɔ no me fa na send him iska. Nti tam 2012 ne yɛ wɔ ni mi. Ne yɛ wɔ ya to float. Na me ka hwɛ ne sɛ ne san here. Ɔmo yɛ fa sika ne nya no wɔ ni no. Ɛnkɔ asase no so. Na yɛnkɔ starting project. Sɛ na me yɛ yɛn si iska no. Nti sɛ iska na yɛ wɔ ni mi ne iska no ko. Ɛso ɛkɔ saa nwia 3,000 blocks ɛwɔ plot no so. Nti emu hɔ na that time no na me fa na sa send me 90 million. At 2012. That time next meet yɛ 10 cents. Nti me sa dis kind ma bema no. So on from completing that no. Nti me hɔ no no. 87.9 na yare no. Ɛstate ya me wo me second born na me emu hufu. Me wo no 3 weeks perfect. Ana me ni emu hufu. Nti say wo mama say me woma enkwani yɛ 3 nti ububugu hɔ no ɛkyerɛ yan sa wo bɛ wo de otwa to no. Okay. Na fa no na me ni no ntama sisi bɛ 4 years ago. Meba hɔ no nti ase papa nti o de ma membra. ABA back clinic na me ka fo hɔ no de ama wo ABA doctor suffer rasta no kwasam say suffer 3 days and say wo wɔ ni yade pa na obi bi ɛwɔ ni yade wo ankasa wo kunu oyere o maame wo ba bi wo school ɛwɔ ni yade a mese wada memfa nkɔ ba bi a me nkɔfa ne ma ne mangu so eba wi akyire no na wani no na adum say fine kora wo mfa huna de bia mu wo kɔbra wo wo na so akɔfa mpafia so mese wada sɛ wo wɔ ni yade bia na so wo onua dɔfo bi owo bia enkyere ne ba bia wo se ma akosi yemra ABA esan say doctor no dey specialize ɛwɔ aniyade ehwemu pa nti wo kɔ wase de tie bia no wani no ɛbɛsan abankwa mu biem abo ehunade korɔgyen sɛ de ɛwɔ se ehunu no ɛnam nsan yade ɛna ate abesi so stroke ana say yade nka ye nyina so so for 3 days otumi etutu nyina ase ɛno nti bomodi ase ɛnɛ ABA Herbal clinic obɛkɔ kuma ase kwada sodwena ase yɛbɛn main market no ɛhɔ ɛne ɛwɔ dɔma ayinkro yɛbɛn Beneza preschool yɛne apia kubi coastal ɛna bofi pam frɛ 0541 565 199 0541 565 199 and a 0502 812 161 na any one any enkomo eye sofo rasta obesho time eye time Herbal mesha etutu madedi ase deku honam ya wonu ato a wontumi ne die nyina da malaria ne firi ho a ne nyina so obedidi honam ya ne beko time mesha ne capsules no so ebisi immune system no pa nta ma wonya onomu a wonyare rough sanso ena eboa etu na mu san yade nyina da aseba ena afe be ma eno nti afenu no nyina timi num bi Herbal na famasi show bi am time enure nya na 024441 7669 0244 417669 me say ene ma wo dan no enye fe papa ma wo dan no enye nmonyam animre nyam obi obeduru wo bia no wo begina sa hwe dan ne biem ne bia twe wonom phone na wonom video save wato ho esansa sade wo de marble stones a free trend venture say e design wo fie no aye fe eno nti wo twato ho na daachi bi wo se dan a ono so aye ne se wo de no ebe na emom no me se wada ebra wo twa de kan hu say marble stones no wankoto ne ba bia da se ventures okoto ne baby anka nyefe ma wonhwe phone no en video ntine se wo pe marble stones pa ye design fie dan ho ema no ye fa efri ye trans ventures so nti estate developers ne contractor for no ene wankwankra bi a wusu dan no se wo adakona kogibe na efe design dan no na entwamu da efe ye pa ye de konso a ye bekwa akoduru ewo baby a wo site ho de ama ansana ye beji sika ya ji sika 0240 708400 0240 708 400 World Vision Ghana any Vision Fan Ghana say so we be send a message say why you adwuma ho no obema abosen a si woni pakro ni hu
wɔn bɛza scammers for no wɔn ama ahomere so enti no wɔn bɛka so sɛ ɔpɛ bosia no a mie bibi kakra nto ase asa na yɛde bosia na ma na kyɛ sɛ ɔbɛgye sika wonya de ma no abɛfrɛ no wonya ne biem sɛ wɔ fishing Ghana ne fishing fan Ghana no wɔn ɛma bosia biada sɔfo reko Herbal center krase doctor na make afo ne de ama wɔ wakyerɛ krase akyɛ ɛno nti enuro no yɛde sa yadeɛ ne de wɔ ne mu wɔka sɛ mpuno ɛna afei ɛnhyɛ so a ɛbɛhyɛ yɛde reko Herbal measure no so aba yɛ BC immune system ne tutu koko ase efiri wɔ ba ne bɛrima ho ɛma bɛrima wogyina wɔ nan so ɔba nso nso gyina wɔ nan so yɛ ɔbaa cement bɔmɔde nso bɛkɔ akɔpɛ bi ɛde atɔ baabi eto nnuro bia no reko Herbal sɛ measure no wokɔ hɔ a obenya bi frɛ 0248672271 0248672271 go straight funeral home wɔn deɛ adaka papa fie funu daka fie no hɔ ɛno nti mesrɛ wu ada odi hyia bi awu ama wani atɔ mogyam na opɛ obi obetumi ayi wɔayɛ ne nyinaa kama de ama wo a fa ho contract ne nyinaa fa kɔsua go straight funeral home so na wo deɛ tena wo fie no hyɛ o date date no so a wɔn mu ankasa de bɛyɛ bibia ɛde ama wo wo deɛ ne so ɔde contract gye no akɔhye wɔn nsa wɔ sekete sɛ live bando adaka o ambulance o whatever wɔn bɛyɛ ne nyinaa de ama kama ɛno nti bɔmɔde asɛ wɔn wɔn bɛdi nsa wɔ soɔ sisi a sɛ wɔyɛ wedding so na wo pɛ nsia na sɛ ɔpɛ so yɛ nu aduane ɛba hɔ a ɛno nso yɛyɔ asafo yɛwɔ labour ɛnkane baabi a na koko board ɛdan ne wɔ no woduru hɔ a yɛ bisa nkrato ma me frɛ 0322006221 0322006221 ana 0243737457 0243737457 mame ka kyerɛ sɛ ɛnɛ yi sɛ wopɛ sɛ wotɔ TV anaasɛ iron anampo ɛyɛ fridge ne freezer microwave ne washing machines ne blenders ne rice cooker na ɛnsɛe ntɛm afebɔɔ deɛ teɛ ne teɛ ɛgya ɛmfɛ mu ma wo nsa nkɔtɔ foforɔ deɛ a ɛyɛ Triforce Enterprise home of quality electrical appliances Triforce wɔn deɛ wotɔ wɔn electrical appliances bi afebɔɔ nsu aborɔborɔ simitim ne otim deɛ teɛ ɛna teɛ ɛnsɛe da ɔwɔ kumase adum na regions no baabi a wɔ bia no a wagye yɛ deɛ nti wogye wɔn nso nneɛma di yɛ a wopɛ sɛ wokra bie no wofrɛ wɔn mu a adum ɔbɛyɛ no kama na afei wɔde wodi no number abɔ ho deɛ sika mu eduru hɔ a na drivers na frɛw wabɛtam wadeɛ bɔkɔɔ wɔ ha nso na akɔ na akɔpɛ bi ato a ɛyɛ Triforce frɛ 0246 00486 0246 004826 na ɛkɔgye deɛ ne mmom ɛnɛ wobɛtwitwiri wo se ama w'anim ayɛ hwam na wo se ayɛ fita na watumi ade wo se no abɔ nkasɛe mu sansa wo se no anya ahoɔden deɛ bɛsiesie wɔ gam no mekamfo Pepsodent charcoal ɛna afei Pepsodent herbal toothpaste ɛna de ama wɔtete no yɛnya twa yɛbɔ ɔde tire ne saa no a na yɛde bidie no ka ho ne yɛde twitwiri yɛsɛ ne yɛgyae w'anim tumi da ɔkatema so tumi da w'anim yɛ hwehwehwam wo si yɛ fita wotim bɔ mu kasɛe mu ɛno nti bronya brɛ saa no anaa na ntwedam kasɛe no ne yɛmfa mankrama ne yɛ ne yɛwe yɛadeɛ yɛwe ma ne yɛ muhumuhumu ne yɛsa amene ɛde aka ho ɛsiane sɛ na charcoal no bidie no boa yɛ panti ɛna Pepsodent charcoal yɛde abɛka ho no ɛno nti bɔmmɔde asɛ abusuafoɔ no nyina da wode ɛno ɛna ɛbɛtwitwiri mu se na atumi aboa mu yie frɛ toll free number yi 0800 200 030 na ɛma mo nsanka bi na abusua no monyi so Pepsodent charcoal and afei Pepsodent herbal toothpaste okay ɛno nti mame nsa ma makɔ aba Emra Akoma 87.9 FM and afei Onua TV akoma mu nsɛm dwumadie so medin de Maa Akos enti papa mame ebra oba ye no ɛna oba no na bɔ wamane sɛ na se bɛma aba efie hɔ abɛtwe ne to abɔ ne dua ɔna ka kyerɛ wo me ba ne ka kyerɛ me okay oba na ka kyerɛ wo ɔna ka kyerɛ me na ɔka ne saa no so adaworo ma wukoko hu wase bɛma ne bisa no adekodie nti a wotu saa na mo no me free to go by 5 days ni and 10 days ni me ni any inshai me ni osofo no ana mase no any inshai okay munya nshia me ba etiefo ma me ntwa me ho sema na me ba ya de dia ka to amoso she was saying get a Pepsodent charcoal toothpaste. Hello, Ghana for bills are canning who be more bills set 2025 feet offense abofo na offense kokote offense and pain offense and pain okay me that's it yes Sandra we are boko nenyo
boko mami wacho if you am team na be mo abi watata me say me o ye na hi na da me dem na no de na de asa be 9 to 10 na de so bebo wa mi ni me wonimu ba me de na me nim makototom aduane kwamba be di say me drew wa and of church ye nyoma bi te sase de man bibi no boru adan me wom no bebo me tiam just obi anu nti na sister ba ko ofi o wada adan on ne nka senti nka wo na ba ma no twese kan na nka wa twi bibi de esim so ekumi kwa because no panom ka chem say ko mo sister ne according to on de oni ba mu an nye fon ne nkasa nti obo me kwa on de on hwemu ho na mpacho baby am won nso bra bi so baby am tena on so me ko ton ma me nchen on so me akota nchen bo so me aso 3 million on de be mam if you on face scan ma mo shiam so be shiam no say di matem sna be ya ma drink be free scan so 3 million pen so shiam no yem de ensa fato tim gazum so be mi obetwetwa mani so na ma nsna me de abeda mo wi okay me da se pa na if you wotimo na fie na wen acha ofenso empen ofenso empen wa okay efie no wo han ana say eyabusua fie acha me han na ibusua fie according to me kotena mu de omka chem papa no wan sidan asantefo mu di na let us say your papa fie me papa ebusua fie banyem papa fie o papa ebusua fie obi awu na saa dan na eda ho na me de maka ko obi awu ya o papa nu ana se hwan ni ese me papa nkofo ni bia me mant na o san me papa ebusua fo ni bia ade na o papa ne e frɛ ne say na o de kwame nyameche wo ne wo maame e wo say ache wo yemienu pe okay won na wo maame ware akopim so ofiri mu ana o mu gya wade me papa ndie me na mo 3 months me hu ne da na mo 3 months na papa ndi free nti me nyi me mpani fie so ne keka ya na mte se papa kwa wa okay na o maame we me maame so sa so tete ye hwe kakra kwa de ko school be ko je che so na ba mo so betin kwa yare obo no so di free o maame so friend say amasewa eno we free hene no free kumawu be so yo nti o maame nuanom bi ti ase mami nyanta ba on so hwe ne man ba okay enti se wo pe fie atrem a de enti no anko maame fie o papa fie na akopɛ dan akɔtena mu mi maame de sabi no no ko tias no o han dan me papa me papa free mu no be papa on ne tena no so han dan so yetim kra emu sampi no so wu yen so ehu to ye so nti yanko saa baby on da nti wo maame wu yen fie say ni almost getting to 50 I don't know to 15 years that mama me we na wo mfie say na me konya be 10 years 11 years too nti why na tete wo the tete me the as am for China mtena ge boabo o ma me we na wo 10 years e si dan na why na de wo koma wo bi at the age of 10 years or no one try because so ma me ewu me mama auntie me mama nua ba ko na etsan chenga accounts na oma na edi ko school na me ko me wo JHS na tinam so de ekoto aban school na me ko isi me wi o ma me nua no wo hene ma me nua won kan okay na won de woni so ma me afri mu ene ade nti ene emamu yes ana de no wan ko ma me nua no wo wakra ma me nua pa je so ne maguni so de ne mana to prepare school mo so sure mo eno de ha adwene me pa che wo se wo de beko because se me de beko me papa me ni dan po wo me papa fie na ye ne ye papa ena edi enkrommo na ye nua ba ya ye ka na asem yi asem no areho se wo hwe ni mfoni ni you hwe ni mfoni a na onya nyare ye na wo de toto ene yi hu a me se owura be ho na ne ha me ne se abrantie yi ne kunu ya obuache oye ne hu ade 87.9 Kumasi abuaje Isaac Abuaje okay Isaac Abuaje ya ye ka na asem yi wojai omunya ya wade kura se mpanimfu atena se egu awade eno no ye brebe no no eno no ye 2017
on 2014. Momo de why na di ani muma amode nsa ne koy. Mami. O maame. Ani adi nsa ne koy. Nti Akoma FM 87.9 Kumasi. Nti adi nsa ne koma no. Kasa gu mu so kasa ne manti wi wa no a. Nsa ne koy. Say obi amayale anta ho na wo nhwe me. O me yin ka wa so. Afi me nsa. Wo ba be yi wo ka wa no free won sa wa bra na wo yare da ho. Na me yale so ma wo 3 weeks. Me yale no ma sa wo 3 weeks. Wo yare no wa 3 weeks. Ana masem mu for me hene amho me nsa anjonjo. Me ntimi enya hwe na me da so hwe. Nti aso hwe no me yi ne ka wa. Efi me nsa. Nti wo da sorry fie na be ma ne be yi ne ka wa free won sa. Efi me nsa. When him ring ni fi me. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ana me ko ye se ne won fa me ka wa mami. Nanka me fa che me ko me na ma no hi mi sa se. Waja aware a ka wa we. Wasi won ni on fa ho. So obeto se be ma kura butu mi so di mi a enye na sem. Wo kura se so obeto se be ma kura butu so di wa enye na sem. Me ba. Ehwo no onyi ni sam mo. Se de wo kasa no hu me ni sitienti a me pese me stress you bebre. MC Asaibu. Eye ba achemfo ba. Nyarwa nyina bedwan. Achemfo ba. Nyarwa ni nyina ebedwan kura no mpe beto ato. Enkasa beto ato. Kotodwe be hu be ye ne den. Kura ne bebutu su kama. Obetoto won sa atoto nan. Ti se de mi ye ya ehwan. Because me da ba hydro so no an hweme. No kwase ye kwa. No bia nso no mbadu bia no ho ofese wa papa ahode ne wo ho yes Maa Akos MC wo anu bani age yankopon ko so no nhira wa amen nhira pa no nhira won so ena ya denchia kase ebe free Dr. Ban aso ye edi ama yahwefo ne atiefo nyina se wo hwe Dr. Ban eyekumase atonso ago ana yidi eduma na mprempre a meni wuti nkomo obaje ya number yididi dwuma hwe hyede nso na hu no se ye ka yare sabia da bia meka cha se ye ka Herbal hospital Dr. Ban odabufua enti se wudiri Dr. Ban ho na ayi wadwe se betwam wo Dr. Ban me ko ba bia ekire no obesa da ne wani aba Dr. Ban fi se ba bia wo ko no aduro no nso na hwe yade ama wakoka ho enu nti na da bia ne da nyina ye transia ne enu wudi nkomo wo TV so ne ye ka cha wo se bomodin se wo beje Dr. Ban number yididi dwuma no atworo agu ba bi se de be ya emire bi du anemprempre ye di nkomo se wo saa how ene amanie bi ewo nipadua ni mu a wodi wani a kire Dr. Ban aso ye amehwe ya number no ye 0244 0244 988 004 0244 988 004 and was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 we Dr. Ban number ye didi dwuma ewe aso ye wo sa wo Dr. Ban ye wo Kumasi atonsu ago aban hospital ne wo Kumasi atonsu ago no na chi ana ye wo ana nkranso ye wo Spinters Road 18 junction da bia ye di nkomo fa nipadua wudompe na okase ho na me no wo kokwan bi so kakra ye wo yade bi etese fibroid ana se compogweta ana se hernia enkwei sa yade we mi ensa ye yade a at times na abra nyina operation ana amanfo ekoye na da bia obetese obi se me fibroid no me hernia no ana me kompo no my operation enso asa aba eno na Dr. Ban say ene ye ni wuni nkomo mfa sa de ne ho se wo kompo bi ana se wo hernia bi ana se me ne wo kasa e bia fibroid bi na etetewa fa bra Dr. Ban aso ye ho genti e wo se dani danye bodoro ka che wo se operation na wo ye toto aso na wo ye ana asaba no woni ma de krontia ma me ma example bi kakra ma me nkire wade se wo dan na se dan no sabi akura bi ba betram na sabi wo de panu bi to onu odi na se akura kro no wampe nkura duro bi ana sa de bi amfa nkuma akura na wo ye wadwe se wo be pagya panu na firi wa ba bi a wo de be kwakoto esanse abo no de te dan mu oniti obesa aba abeka sa na fibroid
ɛne hernia ɛne kɔmpɔsɛm no saa ana nabrabɔ ɛteɛ ɛno nti na Dr. Baase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛyɛ operation a ɛbɛsa aba biam no kyerɛ sɛ adekora a edua wɔma no bɛyɛ saa deɛ no wonya ntu aseɛ wonya ntu ne yini ne nyina mfiri hɔ enti na woyɛ operation na asaba enti na awia yi da bi yɛka nkasɛ nanso awia yi deɛ yɛka kyɛw ne sɛ obi a watena hɔ ayɛ operation ɛwɔ fibroid ho a ɛtete no ɔmfamra Dr. Baase ɛyɛ hɔ obi a na me ne nkasɛ hernia ɛnkoi ɛtwo ɛna ɛtete no mai baako frɛ mo sɛ ne hernia wayɛ operation ɛwɔ sɛ akɔyɛ biam ɛmekyerɛkyerɛ no mu na ma ne te deɛ meka yase enti sɛ hernia bi na ɛtete wɔ bi a na me no na ɛkasɛ ya ɛno nso woba Dr. Baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo afei obi a no nso kɔmpɔ na ɛha no ɔsɛ kɔmpɔ no ɛhyia mi no matumi kɔhyɛ wo ho baabi ba wobɛyie no wɔnyɛ afe bi wobɛhu sɛ ɛba foforɔ ɛno kyerɛ sɛ wonya aduru a wɔ sɛ tu saa adeɛ no ase firi hɔ ansa na woanya afa ho die eti Dr. Baase wei a yɛkeka nyinaa wopɛ sɛ aseɛ tuo no ɛyɛ bibiduro ɛyɛ ahaban ɛne yɛdi tu saa adeɛ no ase enti obi a kɔmpɔ ne hernia ɛne sɛbe fibroid ɛtete no ɔmfamra Dr. Baa yɛnya so ɛwɔ na yɛhwɛ no ma ho dɔ awiami ne wudi nkɔmmɔ afa adwene mu ha ho yɛnyɛ kurom a obi abɔ dam a ɛyɛ asɛm foforɔ ana nipa bebree hunu sɛ adwene mu ha no ɛyɛ yadeɛ sɛ obi na adwene ho kana yadeɛ ba mu a ana ohu gata mu nsu ano asa nom adwene ne nya adwuma no ɛno nkyerɛ sɛ sɛbe yɛnkɔto ne nkwane enti Dr. Baase adwene na sɛi ɛno na kyerɛ sɛ wobɛba de hɔ na wama wɔ haban aduru betumi akɔyɛ adwene ne yie ama nipa no waba te bia foforo mu anaasɛ ne dada ni mu a no ɔde te asase so no atumi aba enti obi a ne ba ɔde na kɔtena baabi yɛde kyɛn bi ato ne nan yɛma na aduro bi a ɛyɛ saa na yadeɛ na ɛkɔ soro wɔahwɛ yɛ bɛduru baabi na agye nsɛm woyɛ no hwea na ɛnyɛ yi enti Dr. Baase ɛna wo ba bi wo nua bi wayɛ krakrakrakra obi dambo ana na adwene mu hawo no ɔsɔ nwumu a wonya atoɔ enti obi ne yadeɛ ba no onya adwene mu hawo a anwuma wo kroma nyina wobɛto bi asi obi nso deɛ yɛ adapatwa ohu obi anu odi natem ohu saa emua adwene ana emua ningu so fa ne bra Dr. Baa hɔ ne yɛma na bibiduro aduro no nso yɛde bɛma no sɛbe ɛmɛyɛ ni gyimegyimi bi ana ɛmɛyɛ ni sɛn bi ɔnom aduro no ɛyɛ na no ɔbɛda ɛmena no so no ɔte n'ani a saa adwene mu hawo no na afiri ne so mesaa ne wodi nkɔmmɔ afa wɔ bi a yɛka sɛ twerɛ yadeɛ ɛwɔ no soɔ ɛtwerɛ yadeɛ yɛ yadeɛ tete nipa bebree nanso sɛ wonya akwanya no abɔ Dr. Baa hɔ a wohu sɛ to atwa ɛsiane sɛ no nso yɛ ahaban a yɛde wura nipadua no mu ɛma deɛ teetema bi a ɛma wo nkwala abere mu anaasɛ wonyini yie na abɛnya yɛ no na ne nyinaa yɛ dɛ afiri nipadua no mu enti awiɛ ma bobɔbɔ yadeɛ no so akyerɛ wo sɛ saa yadeɛ no nipa bebree busa se yɛhwɛ anaa nti na maka kyerɛw sɛ ɛna obi a ɔwɔ kɔmpɔ obi a yɛ fibroid obi a twerɛ yadeɛ ɛna ɛtete no obi a hernia ɛna ɛtete no ne nyinaa no wode ba Dr. Baa hɔ a yɛbɛhwɛ wo ama saa ɔhaw no afiri wo so ɛna mi ne wo di nkɔmmɔ ne yɛba yɛ dompe ɛne yɛka sɛɛ ne so ɛno ɛne deɛ obiara ne nim Dr. Baa ana nipa hunu sɛ abrabɔ mu ɛwɔ no obi a wɔ asase so bia wɔ dompe wɔ kasɛ ane ɛwɔ nneɛma mmienu a ɛde kasɛ mu ɔhaw ba da bia meka kyerɛw sɛ baako ɛyɛ yadeɛ ana baako yɛ nkwanhyia na nansɛ sister bi ba hɔ na meka kyerɛ sɛ na wonya nkwanhyia ana ɔsi da bi bra me nya nkwanhyia o me mforo kaa bi a na me kɔtɛ hwee wɛ na sɛ ɛnyɛ ka nkoa ne nkwanhyia o wote hwe wɔ wo dan mu kora a wahyia wo nkwanhyia enti obi nti asɛ sɛ ɛnyɛ ka mu nkoa na akɔtena ɛfrɛ ne nkwanhyia sabi wo na akɔsi gata bi mu na bu a wanya nkwanhyia ne nyinaa no wode ba Dr. Baa bɛnya afa ahodie sɛ wɔahunu sɛ yɛ nkwanhyia nti watena wɔ ama akɔka ne sisi no ama nanteɛ kora ɛho ayɛden ama no enti deɛ Dr. Baa ka de sɛ ebi a wakɔhwe ase ama wo sisi akɔpem hɔ enti ama na wo brɛ wɔ wo sisi mu wontimi kora nsɔre nante yɛpagya wa ɛyɛ pains anaa yawo nkwa na ate a ɛna wie a me ne wodi nkumi mommra Dr. Baa hɔ ebi a na wo nso deɛ na ɛyɛ yadeɛ ana ama wo sisi ne yɛ ɔya mommra Dr. Baa hɔ obi ebi a ne kotodwe no akosi amena bi mu amennɛ kora na butu so no anaasɛ ne ni camp no ebi ehwira kɔtɔ baabi ama wɔte yaw ɛte benabɔde a ɛno nso wode ba Dr. Baa hɔ a ɛsiane sɛ yɛwɔ nimdeɛ wɔ kasa ne dompe ne nipadua mu nti yɛwɔ kwan yɛ betumi de ahaban ato saa kotodwe na wo kora na yi atɔ nkyɛn no ama na tumi abɛtɔ so na afei yaw bi ahyɛ ase a ɛha wɔ no ne yɛyi yaw ne nyinaa afiri mu ama wo nso wanya mfa ahodie ɛna awie yɛdi nkɔmmɔ
mesi da bia wo tehwe na wo na mu bu dompe ana wo bo ba bi dompe bu a bomode so de baba doctor ba ne nkrofo bebre di dem esan se asodi ni mi sika we dia ma me nko ma mi ho na me nko ye ne kakra bi kakra na wo kɔ no omfa nkyɛw but awie ye no wo ba hu safe no adu dem na fiafe na wo kɔtem sika kakraka e dia koye bibi na nso bia wotu anamo ba doctor ba wo ntem a anke dia haba ne toto so e ma dompe no eto antem no kwa enipa we ni ye nyan se onko ho ma ko nipa ne nko ho ei doctor ba na ni onamu abuei wo betimi akɔ sika beje wo ya bo anso anko bi na hunufo anko bi da wonko ho da anko na hunufo no oka no ha nani omwa fisa ono wonyale wona wo yale enti fabra doctor bawo enhwehwe nkyɛnkyɛn empanifo nso woka so obewe nsuo nkyɛnkyɛn a wonum nsuo ba wo decide say wo kopo yare sa na ba bia wo kɔ no ye papa nya di obi ye de because woni ba bia wo be hia wo bonsam da bi o ana wo ba yifo ena kra de be ye na change first na ye ofie ena bonte so ni kwa no otimi obi because eni nyina eni na ise normal ba what's up abayifo ni nyina so trending so acha say eti so eti so o baba bi te say doctor bawa yenyi sika yen charge da bi e ka chew o ba ye de ka 50 cedis ani e beje wo ye hwe ni padua ni mu nyina ye labs nyina wabɔ ka ye 200 cedis wo wi agro no ya bɔ de wa ho odi betimi no wato no wanom ne nkakra sa na doctor ba te enti ntrawo fa ye de te say machibra mu ye me ya na me ma wada fam na ne mahura gyina ne so ye tete wo sa asem no ya tia obi achi sa manne wo ye no ho hwia enye yi kasa na wo achi no emu nya du anya dade o enya dade eye dompe enti mesaw hwe anu amfo wuchi kasa no ani agro fabla doctor bawo wo de wo ti pens bia wo nipadua num e bia wo aposo na ye oya obi ne nine tabreti fom yi otia ona aka wo no utira nya abeka wakoti aduro so obi otena ka mu a na ne nase nyina adufu obi mpawo ahye ne kwa na wura wo obi da bia ne nsa ne na ye titiriti ni nyina nya wa asem eye doctor ba asem enti wo hu ade yi ansa wo befa wo ka na do ani acho na saa yade na ebe wura nipadua mu ni ehu ne ntam ni esi ano kwai sɛde be ya ebe me nipadua na nya no fa hodie fi se nipa wa ankwa ama wudi o yade abowa na abehunu se nipa dɔw ana yetaw enti hwenie ne mfo apomuden sabi ento chacha enu nti na doctor ba say wo yale diabetes asiche yade wo de ba ya ebe hwawo ama bibiduro ama sugar no abeda yie obi ne pressure de bia na ahuri ni nyina ya bibiduro a doctor ba edebema wo na meka ni say no esen say doctor ba empese wodi aduro kwa kogu baabi na china bi no obi akoto sa aduro na nya ne yale aduro aze doctor ma aduro me koto ne amoame enu nti no se wa bie no hospital eye Herbal hospital eye ayale sabia enti wo do yade ne ba ni ahweso ni edi mfidie ni firi wutiri so abesu na ase enti yade bia hinta adi wankede wo be fratias fo asa ase so yi na pie eno ne friends wo ba ayale sabia papa enti de e ka na enya agudie eye ni birisem enti so opese yade ase tu a fabra doctor ba ho e chamfo ba anyare wanyina bedwane yen na haban kasa ne ye wo nwura mu ani ate na bebuo sana doctor ba tie gia number no na fatu yi ne mfa kasa ne mra wie fizie ntimi nkasa ma ade enche e number na de yanka no afre ye no adi 0244 988 004 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Banu wa tonsu agogo Aban hospital nachi ana nkranso America say doctor always say here was Painters Road 18 Junction ho ana junction no so ubehu Dr. Ban ho enne yedi nkomo awie say yade nko na woni pada sanimu a baby a wo so de ko no eye ba ako nanko pon shamo pa nyame enhia papa MC aya 87.9 FM and afa onua TV akobemu nsam dwumade Friday edition na yede eba no midin Maa Akos na mene Sandra and afa o papa pastor na AD enkomo Pastor James Sandra me pacho ebra wukunu brother no efre wo ka kire wo say
wase bɛma aworo ne ho ama naka de boxer ɛna wɔde ne tu twi fam na wɔ kankyɛ ɔso no wɔ bɔ wudua Akoma FM 87.9 Kumasi ne mma na kasa fon so ɛsɛ mo fi a ɔnsɔre ho na ne papa yɛ mma ho nti ɛma mmarima no so firi ho nti yɛka me nko a wo fi nti me wɔ hɔ na maase ne mmaa wɔ baa fie ɛna ɔsɛ awia wo kuru wɔ nam sɛ nam patro ni hɔ ka kyerɛ ne sɛ mekɔ ame ahoagye ɛna ɔne me bɛdi agorɔ a mehuhu no aguo mɛkye ne sɛdeɛ mɛkye akoko na ma no awia ne na anim awia ketee not knowing sɛ na ɛyɛ me ɛna na ɔrefrɛ me Akoma FM 87.9 Kumasi ɛna ɔnkasa asɛm no kyerɛ no nti ɔka wieɛ no ɛna ɔkɔe si saa berɛ no wabɔ wo dua wɔ fie hɔ awie mepatwa no wawoa ne ho afa ne to ase ɛwɔ hɔ awie okay mate bɛmɛ na mepatwa yɛnkɔ ɛyɛ sa men's vita agan ɔse ɛto se ho yɛnkɔ mame yɛma ahwɛfoɔ ne atifoɔ no akɔ aba ɛmfamra Pimsan Company Limited akɔfa Siemens Vita Herbal Mixture ɛne ne capsules ɛde aba na sɛde da yɛbaa yɛ ne wodi nkɔmmɔ no Pimsan Company Limited deɛ yɛse ɛyɛ tetedudo na Akoma FM 87.9 ɛnam sɛ aduru a mpanyimfoɔ nom a ɔmo ho ne sɛ aduru wei deɛ na yɛ aduru na tete ne yɛ nom na ɛna masan so akɔfa de aba nti ne yɛ aduru ne baayɛ no sɛdeɛ esi ɛboa nkɔfoɔ ɔmo nom aduru ne nya asɛm ketewa adanse deɛ no ɛno nso yɛ bebree next week deɛ yɛba yɛ nkasa yɛbɛma adanseɛ na akasa ɛnam sɛ adanseɛ no maako ɛdɔɔso bebrebe ɛno a maame bi frɛ me anadwo no na adanseɛ a maame no di na me ankasa koraa san yɛ mɔwa ɔse na ne nan ase ataataa ɔntimi nnante ɛna n'akyi kasɛɛ no nso yɛ ne ya nti ama ne mu ako a ɔkɔtɔ aduro no mu no 3 days ɛna ase ana ataataa na chibrem wakasɛ na ɛyɛ ne ya no ntiminti ya na free hɔ a ɔfrɛ yɛ ni gye ne sɛ deɛ osi die awusie na adeɛ baako atam bi ɛhyɛ yunkran ne sɛ adansidie na ɛba no ɛdɔso na ɔmo hyira yɛn na adeɛ baako ɔmo ta aka ne sɛ yɛsrɛ mo maduro no ma mo nsesa mo nsa ɛno deɛ obi obɛdi adansie biara si yɛsrɛ mo ɛnam sɛ aduro no sɛdeɛ asi agye no no asi aboa no no ɔmpɛ sɛ yɛbɛsesa yɛn nsa no sɛdeɛ ɛbɛboa ne nua bi ɔno nso ɔwɔ saa ama ne anim nti wo a wohwɛ yɛ wotie yɛ biara no di ka fa number na ɛwɔ TV no so ɛnam sɛ yɛbaa yɛse di ka frɛ doctors ne professors ɔmo yɛ aduro no na ne ɔmo ndi wo yareɛ no ho nkɔmɔ ansia mo akɔtɔ aduro no bi yɛnka ase yɛ aduro ne sa yareɛ nyinaa na mmom no di ka frɛ na ɛhaw yareɛ a na mu no sɛ duro no betimi aboa wo de a ya mo akwa kotobi na ya kyerɛ kwan abefa so abenom na wo so be ka dansedifo yi number no ɛyɛ 0244 718 557 0244 718 557 and it was 0241 604 702 0241 604 702 mama edro ni ye adwuma wo mojam ɛyɛ adwuma wo dompem na afi ɛyɛ adwuma ɛwɔ ntinem na aduro we yɛ aduro na tete ne na yɛ nananom na ɛnom tete no na ɛdin sɛ obɛka so obi bɛsi stroke akyeme na ɛdin sɛ obɛka so obi anya mojabroso obi anya kidney failure obi sisi akana to ho ontimi nante obi na ye ne ya sei na ɛden enam se na nnua no mo nonom no na ye nnua na ɛboa omo system na ɛboa omo immune system no ma time bia ahoden no ɛdɔso nti na yare pa de ntimi mɛwo ba de ne ye ba sen enia ne ye didie ene ye nnua ye nom kra no chemicals nko a ya to tete de na to atwene eno na Pimsan Company Limited ya akɔfa ba ye say sankofa ho ye kɔfa ye nchiri nti tete dudo na ne nananom no hyew kukuo mu ne ye hyew da asem na pa obenum biansa na wakɔ ba bia abɛkɔ no eno ne ne ya san do de aba nti wa wotie ye bia no oba bia wotie ye ya ne nsabuo na emma maame course aye nya ne nuanom ma no meka sɛ 90% me menses emma ebia 2 years ni emma ye ebia 1 year ni emma ye ebia me de no nso eba 3 days na atwa sa menstrual irregularities and insabuo mu hawo no eya de ha ye nuanom ma no pa
Obia me pacho wo menses emma oba bia se makoye family plan ni mi yi ne menses ne ma obu on so a se be contraceptive pills yi odi ne ho ato se be gam na de bia de na num na owe eno tumi si se be o menses ana se won sabuo no ho kwan ebetimi kura change o menstrual calendar no ama na menstrual period no to be ha onim the menstrual date ebia month we betimi about 22nd next month na change na ko 7th month bi esesa nti amani ntimi nya proper calculation na say assessment of the menstrual period obabia o menses na emma no kokoto aduro ni bi Momodin aso bekakoto Siemens Vita Herbal mixture ne capsules ni bi aduro na efe na gan no de okwa wo so pa agan ana wo de okwa na ntimi bodin mienu ya wo hwe TV na fa wo phone no ne twa aduro ne picture okwa na de nipa na oto se me pedro we bi se de be ya yemfa so kwa enda ne wa chenchena Momodin se won sabekadu oba bia o menses emma wo de no eba ne echena emma wo de instead of 6 to 7 days no it me about 3 days and 4 days bia problem e wo ho me ba cho betimi abobo ano e betimi ama PID aba e betimi akofa e how bebre bedu ba bia hwe awo ho kwan kra no e be ye den nti oba bia wo nsabuo mu ha no ye kanfo adro Siemens Vita Herbal mixture ene ne capsules na di ama na no kwasem ne se ye ma me bi for 2 years na ombu ne nsada ene ma no kwoto aduro ni bi ene ye kire no kwan onfa so num aduro ni kire no nyoma bi ka ho we in a short time endu na watwimpo ene ono afre se ne menses na hyase e ba onya heavy flow pa nti obi a woti a wo sa how bia no kono kwoto aduro ni bi afen so oba bi wo ho ana tenka ateko oni feelings and only libido de bia ni kunu kwa adwuma ba de bia meka me se emma mahimfi ho ye osoro ahema mi ketwa e ho na be ma kwa adwuma ba na se pressure ba no so ni ade eja omra osoro ahema meti de kakra me release stress kakra obeba oba say I'm not in a mood my bre mini mood nim de bia excuses be ma de bia ma excuses sana wan hwe yi a nya obi na kumantuo bu asia kona na ni chikodi atrema obefa fichire ho akwa abonten de bia me ka chese ne sexy queen double for no ma ba no omo no magan o ti wono magan ma ne feelings na ba ma ko osre sexy queen double for no ma ba nya asem ketu o na so sa wo sisi fia ni bi kura de ne efie jadu sa pepe so enti yesremo asema no awarefo no mon konkoto agan ni binam nom na libido ni mra na oba de ni mini libido na mini feeling na mini atenkam no in the mood de bia woni mood bengo a ada o shehe enye planet earth bia so na wote de bia nkwa woni mood me pacho sa sama kra watenka so ahu sama wo feelings na wo ni power so woni feelings so be kona fufuo ni benku a wataya we nya asem ketwa waji be me sika de aye abbo fufuo de awie edura nyimra be me tere ho asem ni atenka me sira ko pe agan ni bi Siemens Vita Herbal mixture enu ni adura be boa ama wo feelings na bana feelings ni ho no ma me adanse e ba no nya asem ketwa na no obi frɛ o ka kire se de we a atenka na si aba no se no otata ni kunu too much e ma ni kunu ye late because anadwo no be ye yi sa bo sa de be tena be me wada na o ya elite wadu no so ya fedro no so ya fedro sa pepe otimi ya bibia ye kama into feelings no baby only feelings no me pa chokokoto agan ni bi low libido won saka aduro ni bi e be boaw ama o libido na ba ama tenka na ba bi dwana bibia so etimi ya kama afa mi kase wo ba akro na no ebia na usisi ya wo ya sisie no haw no haw me pacha obamadi so bekakoto aduro ni bi aduro we aduro edi dubuna du tan han ma no den ne de aye nti any side effect bia sie nananom no num dudo no manya side effect na bo mo reproductive system mo timi wo bebre a wo ene wonum agan ne any side effect bi aye dudo na tete dudo na na wonom nti bomadi so bekakoto wo de ne yesisi yare wo tia obi ama me ho te se so me ho yo na nsu mi sisie de no na bekumi yo me pacha ma me agan wo ho asisie ne enkum ena me se agan tanuani nrobi etese endorphins ayi pains edifini peduanim wa wuti odo okuta phone na gogo endorphins what is endorphins ebe yi akyerɛw sanuani nro bi na wa agan mu agan na ya ye no me pa cho nye nipa hunu bia na ye professors doctors ne scientists a omo ni miduo wa bibiduo mu no abo abew ena dia draw we ababonten ena day in and day out bia no ye research ye nhwehwemu ewuramu adi no ni bi ka ho improve adro no quality ni efficacy no enti abre bia obenom agan ni bi no se adro ni modern mo ekọ nanim enti bomodin se won se ye sisi yare pa de
papa maame a wutie mi ebe yie firi hɔ ɛno no yɛde ntiato to ho sɛ wokɔtɔ agan 1 bottle ɛne ne mix capsules no na sɛ wonum wie na wosisi na nkɔ a fa aduro no kɔ baabi akɔtɔ aduro no kɔgye sika ɛnam sɛ aduro wei agye aba so bɔde mfie baako mmiɛnsa sɛ wopɛ aduro agan na ha ɛyi sisi yare firi hɔ paa ɛno ne agan Siemens Vital Herbal Mixture ne the capsules nti bɔmɔde sɛ bɛka akɔtɔ bi afei obi deɛ yɛ sciatica nti na afiri ne to ase ɛkɔ ne nan koko mu no ɛtwetwe no ɔyɛ ne ho hyia ɛnyɛ yie ɔnante kakra bi a wampɛ baabi antena no ɔyɛ atu ahwɛ mepɛtɔ bɔmɔden sciatic nerves no ɛyɛ mogya na ɛsɛ fam the moment ntiri no bɛsisi no na kyerɛ sɛ mepɛtɔ ama nneɛma ɛnkɔ yie ɛkwan no asisi a mogya ne ntimi nkɔ ɛnna ma o sciatic nerves no mu yɛ wo ya no bɔmɔden sɛ wo nsa bɛka aduro no bi aduro no kuta nnuane nnuro bi ɛte sɛ nitric oxide ɛno na ɛboa ɛyiyi ntiri nim sɛ woba bɛkyekyere nkateɛ anaasɛ woba bɛkyekyere sikyire na sɛ o di kan de nsa posa rɔba na no na wohu from agum na kwan bɛda mu a saa na nitric oxide no so ɛyɛ ma wontini no ɛbɔ kwan mɛ kwan ne bɛda ma mogya ne tumi fam wɔ abra ɛkwan sidie bia ni hɔ ti bɔ mmɔden sɛ wo nsa bɛka aduro no bi bɛrima bi a wɔyɛ mmerɛ wɔ mpam no mepatɔ 2025 agan wɔ hɔ a bɛrima nyɛ mmerɛ aduro ne din agan no 75-year-old ɛna ɛde edin ne ma aduro no ɛnam sɛ ɛboa bɛrima bi a wɔyɛ mmerɛ ti bɛrima bi a sɛ wo yere no nom agan na ne feelings ne libido ne ba hwɛ yɛ aduro nwumire a na wo mmɔ ho mmɔden abɛtwɛn 12 years ma saa bɛkɔ fie akɔda bɔmmɔden sɛ wo nsa bɛka aduro no bi ne frɛ yɛ ne nkyerɛ ɔkwan abɛfa so abɛnom no wokɔ pharmacy shop ana herbal shop bia wɔ Ghana ha bia wobɛnya bi atumi atɔ ma memfa number no nto anim bi ne frɛ yɛ number no yɛ 0244 718 557 0241 604 702 wei deɛ ma akɔnyam na mekan ship dealer ɔse agan ɛmu ɔdɛ sesebo ayase enyem na meka okwo hoda ben e ya afa na ba mam na mmisa no nyambo next week me de ne beba nyame sha papa e be se sha next week ha e ya Akoma 87.9 FM and afa onua TV Akoma mu nsam dwumade no na wo hwe na wotie no ye din kan e ye oba Sandra de ene yase ya ba be ye Sandra part 2 wono so e de na definitely sakes way e was ye to aso na ye to ye nsan so e fe Sandra mame na ono so ebeka ho bi ochina ena Sandra bema no wa no Isaac Abuaje oye ba foforo ho ade Pastor Julius Akwaba Jozo ama okay oba ya Akwaba yeah Pastor na bema no oya ye foforo so oya ye foforo china na we wanya na ho ade wanya na ye foforo oya na ye foforo Why Ghana ni ana Why Ghana ni okay na nia na ama no akoye bibi e wo ne se o ma meka ne ho ma wo de be ma ne nsa e koma no ache eno na eni ade a ase ha mekakra se ai oba ne yare wo wa sori fie na no ma me etu sana mo enti e wo se ma me no wono na wa ha wo se ne papa die Togo me be yare ye ya no wo ba nti nsem wo ka nyina yese o maame ne de wo Ghana one ne ba na ne wo ti ehia maame no on kire ye nsem mu asemo na na be ma no so yeso oba be ro na ring ai oba oba e wa sorry fie bro wo da sorry fie ji ayaresa e no oba wo ring no wa bra no oba no awu na wo twi mu ena be ma no papa so yeso e presari eda Apostolic Church of Ghana owie no bebo odua o say no na o ti asori fi ana no owo na we atama na wonyem na dia o dua dia normally ya na ti agisi hwehwemu esale eno na o ti ne ho esale nti won dia ware ni tiri bibia wonim nti ese ye won wa papa kwa ye ware no oni ho nti nsem no bi ho wa wonim mama me de sesia wayare o hene kasa kwa juso wayare 87.9 nti say ye fa no kura sese ye duane na anya na mama nti enye hu ya na o kan duabo asem na mekuno me ne se me na me minim ne nti a papa o presade eda eno ne yanyi ni no
ma we dey ye be dom suko but say am pass o presiding elder no wetin akopa wo to ase you cut nyina atwi form we dey boss shows no che boss nke se ke be pai na boss na ko tie de mo de na mo ha yi de aya na winte na mo de mo share itimi yi fa nche oh itimi hwi gu ba bi kwa na bola se na ba bi na is mo de ja se itimi pe yeah, the neighbor was a meter. No more than a hundred. I'm a producer, yes, side of cross. And I did this in century. 2.4. Yeah, the Indian woman to tell me the moment and the hundred. Oh, Nama. Na elder timi tu saa na mo na edien elder na oye number 1 ma hwede bia me kase ho wi ase ayabai oye den ye befun nturi ye mfa ne se ye nyintum se o mo fun because o asema kan se o ka se mo nkoye ne ho ade na o mpene so na o mo fa achie koye so ye mfa ne se o mo fun yi mpo a the best option is the ababa we wo di aye ni sana just say no cross amba wo di na aye sa na say the otia o is say ne hwene nyina bo ne hwene bo is say oti wo na nkasa na say the onye nipa sa o se yes say be ma bi kura say utim so na no so fe ene ye keka ya to so ye the pictures ne be to so ja wa cha hwehwe ba hwe di dua bo timi asese yankopon abode ma bible ali kan ka say the obese ni pedua no me say no ntiada say we elder ampa wonim nyamesem ejina nsore me apostle for the be 200 300 echire etimbe power to ase say obi say ya and not ase say dan na wa say no na me dan nti won so obese o na no na ya na di be ka kire nkof me de be am ka me say wo obi ya na ni panya ka say ma jai wa manyamia o da papa if you say ye nipa kura na say toda kura na person you be one mama da wa na ho kura yo mobo ba nyame say nyame sini bu so obesewa ma oni o mobro o ma Nebukadnezar resai wo nsuru he be na Nebukadnezar du wo me nya sure so be sa bia but o ma ne resai just say o nyame ka so obesewa enti say wo ye wa nwe so obebo obi dua obeku obi obese obi me de obi ko ja me ko India me ko Bania no wa bo ho say de wo ko Bania ko jedura be say no aye obi na bo no na ne bofo na ma ho say no fa ho ni diada ye ba wiem say wa dia ye wo de be ka kire we de ye tufu keke ye du ha ye be ka ho ase we de ye ba to aso ntimi nka bi ye to aso a na chese bi wo mu no maka bi e wo ne mu ma baba we de na me Sandra part 1 Sandra part 1 o ye police and wash Akoma FM 87.9 Kumasi na obenya asem afutu amede ma no tie ye obenya asem enipa ni hyede ni ahode no enti wo do nsa hu ni sei na wo de bo no da koro oda ho tim wo call prison da na wo call bi da kra ya ahwe bi esie wo ho nti we no wa wo so wa hunu se enye ye ne ekan wo na wo ka cha Maa Akos enko yie Maa Akos nya sa no ka tra nti obi a enko yie no wo adwaye na wo dware na bodam ni ebeyi wontuma firi wa ya dia wo sa esano Akoma FM 87.9 Kumasi ukra bodam che on kra ne so wo shatade wo shatade no obeyi wontuma ni firi ba to de o de wo hu nsuo wo kwatere kwa ni nyina da ho e na wo di adi na chenti hwan na abodam hwan asem ne ebeka enti be sra ya o tifie ho nko ade ababa awa we woni ba bia akọ ni maami afiri ni papa afiri enti omo abusu afie ne yam ne ba bi ba akọ se wontena enti ho oni ba bia awo kọ ehwa na wo tena abo ne bra enti o hwe na ho moa na ontu siri se ode ne nsa be bobọ no na wo be keka ne sa na da koro oda ho tim onko so mo ne do Akoma FM 87.9 Kumasi o kikan no mu se de wo kikan no ko de su e na ado nsa bobọ me na wo premier e kire se ono kra no ne hu jibibia bia wo ba fie na ni je wo ho e na wo so wani nyi ne ho nti de yakọ wo ne wan hwe wo hu ya wo benya asem wo enti se wo benya asem no nti no
wo cho ho ya da ye free ho na wo ho ya da ento na ya nya story bi a brand so osia akwa na girl no aye te say ho ni jimi bi sa no a cheniska wan ka se wo ne nada wo kwa nyim ye o se abrante na o se abrante ne ne nada enso wo hu ne ho da na wo hu na no wa chenisika so obi nyim na no de be share no enso we wan che no we 87.9 se wo kwa no betu ama no ato na wo tu no kope dan se be ya onya asem because ye nyina baba yi ba ye hu ni se ene ma nko yie enti won hwe ne hu yie futuo wo be fa e be boa ne se wo be kate no no wa ye mensem na no ho be kire no later me da say obaya Maa Akos meka Sandra part 1 de ni bi ni praise worship na wo ye no ye gidi se na nyame wo ni mu o se wagya ne nyame bi a wo ye na ba bi a ye me de pa ne say wo the question no I put it to you say wonum bi ana all dodge too much say onum na wagyae yes sir say onyai na mom Sandra abranche no feel open 87.9 eno ana na wo ka no open no emma saade ni wo mumu bema ohu bema na bema ne approach na wono a tabi bi mu forso e de ho kwohye no na wonya de ne ho ka ne wi afi na no wo betwe kora se aye ko ade kye we ba efa ho ben wonya dan twa to na wo dem na obi obe ha dan de eden na wo light dum se misro sum eti me kwa kohwe TV sa asema baba wo esisi wo nkrofo fie ena ma bi mu tututu bi mu emma mo na no na wo hwe TV di asama ba nkrofo fie bebre abaya no ontena ne ba bi se be ma ne se na dwene nya ena ne ye sheda bodam ena oye wan hwe yi a da choba kofa asam de aba efi a woto no wo na ba akusi abonte because e papa etisi wa manani ana ho no wan tena ho no wanani ansere no wanya adwuma e ba kofa asam de abre no wo se yempe kakrama no fa nya indomi yesere nyankopon so be ya dom ne ya pe bibi ama no no wanya adwuma ye no wahunu se wate no me da ase Maa Akos nyame nshira papa oba vota catch fair tilapia ene medru askokwe no ma ba begu opa ye chese ene kra de ne chenda ya wo mutuo chese nipadom bebre mesre wa dabra na nso ebetu bi na kokoton sa papa nso na ebia nso ye ebia no wofia wonya vota catch fresh tilapia ne bia no nso ye de 0544346976 0544346976 na ma sanka bi kode kobo jibosia wo Bills microcredit wo na efa kofa tilapia ne bi na wonso kone koton Bills microcredit se de wunya your Ghana card friend 0596 9208 33 0596920833 na also ma sanka bi 3p garlic mixture 3p drop pint be sewada bomodi aso be ma onsaka bi ewo ne garlic na afa hama ne de afra ne de aye 3p nti wonumu a etu ya de ni nada e ma ho to 248928824 grofa ye mojadura ye de koko na afa hama fra ye enu nti wonu aduane wogya ho nsa ye tititi mo menses ne nkoyie be ma dan say wa ye mre ye pa ye adwuma kakra bi anu wabre ye grofa mojadura na make fo ama wo ba bi eto nro bi 0244596532 0244596532 hasa mesha ene ne capsules no ye ulcer tamfo edro nti mo bi a wo ulcer na se wo awumu a ma wonsanka ulcer edro hasa mesha ene ne capsules bi na ho be ya den 0240238310 0240238310 ena Caressic Ventures or say edro yi ye Zahara nro no ye Dr. Moa ena akofa benti nei ma wonsa enka Zahara mesha ne G capsules Harman capsules and afa hindi eba me shani bi na be dia dance your friend 0246348334 0246348334 evangelist mame yayi sister ba kuro di kan na make akitu Sandra se boss wasakra won chinam bia yemwura se bodem sa da bi yemwura se bodem sa na yenu abeka esi da e afidi sun kase ba ya dumu kania na wusuru na light ni ho a me bon light ni wanka wo kwohwe TV ane won safi di sum sa no teacher ni bi na kwakura bi ase kwokira de na nkwala yi se de esi him ya pachire teacher ni wo ye wo bo mu kokko me sramade na mo ye no munyai mo nyai teacher me de me ho bagim so no sa nye afidi sum ena na wo ko sum no abrante yanso ye besere wa e obi fie na wote na wan dan wo hwe na wuntumi a pe ba bi fa ono de wo ye busuani o ntimi nko ba bia
nti ade na ewu hunu no hwe na be hawa dua nya wa be wo wani no twa so se de be adachi bia wo sa kan oba me achew so ade nko pe na wo so mpe no nti pe ba bi fa ne fa somdie emra na yekom na ba ko ndi e beto aso na me ya aduma na me ka tie fo kyan ne kwasi adan so ye kata sof ma me akiri kura nti na me ya aduma ye fa mpai bo ne nkwada ne nyina beduru fi ye beko ya ko hwe ba bia fi na me ko hwe ba bia de ne to na kwasi adan so ya kwa sorry e wa tasman so meterisa sorry ya kwa ko de nyame ase afi fru ani asha bra bo fras ni ahwe de rade be nyame ti ase bia be ya fa Akoma FM okay se se de be jai bra no e de am ya hwefo ne etiefo nti ye beko ahoma no eso 0243 114497 0243 114497 and I say 03224 03224 name no shane so emma me say power specialist ye maami akosu adua ya ono a wase bomodi ane bra say hepatitis B C ana say A ana fatty liver yade no a wase bomodi ane fabra yaje a was bebre esan yadwuma pa enti bomodi ana ebra ana first 0244 544 hello within the baby akasefre Maa Akos. yes Afaba Maa Akos. Mejo so mama. Ni kwa nini? Wabasi. So me adum si mo. Na me asi. Oba na die, me twa me so. Ese be ma mo open. What you mean by me dey? My don't know me dey like na dey o ma me. Et me sra no. O fini si a wonya biem. Na me ti boy me foto say, o me na ni na ho. So nko na ho free girl no. Ya mama kwa ba. Me so papa you message. Ubetimi aba homa no happy birthday enkoma Roma. Roma happy birthday enkoma papa we. Ene wona fo no nyina eho. Wo mo say happy birthday enko emfa ema. Hello, we didn't baby akasa free. Your friend Benjamin from Kasasi of Maa Akos. Okay, Ben, it's you. Jamaica is Emma Bellman, Bana, the community of the Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, me da se Beluchi for phone lines no go so. Emma me 0243114497 03224988035 03224988035. Within the baby akasa free. Hello, Mr. Akos. Yeah. Afternoon. Good afternoon, mommy. Let's go away. Mommy, na again dear no when wanye ni yi kra so kwa wale amonko ta wale no na omra me wale ge na wa yale wa ma na yale no 87.9 Kumasi oba pa medase papa enti e bia na won so wo case yi bi ye tisa bomode a se obetumi de aba akoma mu nsam so akoma 87.9 FM na afa onua TV oba na wo fom kwane a na wa bomode afa production line 0552601529 odini ba bia akasa free. Hello, mommy. Papa Pacho yes here. Pacho Misri emna Sala no udika no. Ni Pacho family member no. Ni ya betuwa tabi 87.9 Kumasi. Ni nya na timida dem. Ikie program ni nyina. Famena mama no. Na mama bia pro mama me. O de manwa. Me pacho yo me da sepa me de be ma no within the baby akasa free afra want me enyina so within the baby akasa free. Good afternoon, Marco. Yeah, good afternoon. Andrew Shoemaker you let the what samani Andrew sampa mate samani ampa icha wia na icha ofakwata so mampo kufiase icha pa Marco ababa we die fidie pa no ko sum ablantie no we na wo se mlantie e wo se yehye yakondo so no because adie we betima to wo ablantie bia se wa anhye wakondo so pe
we nkɔde ne ho twitwiri na nka asɛm o waa wɔno so nim sɛ ababa we nkɔ yie nanso so anya akɔyɛ ɔbaa no nkɔde ne ho so betwitwiri no ti mmeranteɛ me de metu ya ankasa yɛ ho fo sɛ bibi saa ba a wɔsɛ yɛtumi ɛhyɛ yɛ akɔnɔ so nyame nhyɛ papaapa within the baby akasa free hello good afternoon. Good afternoon, Pacho. Yes, you. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay, Uche ho esa emwa. Hello, within the baby akasa free. Hello, Marco. Yes. Mahao. Just mami. Make up Miss Casefi Accra. Mampobia Laji. Miss Casefi Accra, Mampobia Laji. Casefi. Me da se pa mame enti na makasa ya monju mame fa de otwa to okra within the baby akasa free. Acho me Casefi agwan ya akro. Yo yeti. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ono su tie ne ho. Within the baby akasa free. 87.9 Kumasi. Hello. Within the baby akasa free. Good afternoon, Marco. Mata so to Okay, yes you. Hey, designing Edano. Okay, mame fancy aha na yede afrefo dwumade ni nyinada yede ebesie ye ka kye mse mu gira TV ho amon sorry free ho anasa mon lowa no ye ka na chese ye ka gudantuom me de ba ko say yakoma mu nsam dwumade no no e na wo hwe na wotie sesei sports e na yede to aso amamo madama se amamo ni tie no hwe